na by time 2 years me nya hwe ama ma boda pasu so mo mo hwe se de me si ba no ya na emum na na enro de madibi ti boda wuro so bia nkame na wotwe no e mu na kwamfo wo match na grofo ba match ba ntokwa na asimu na yankudu aduro di ye na nye anka nse se odi se aduro no je so ogbo no ansa na abem ti ya na obepem wo so ho se kwamofo jesi ni wahunu se hade mekurumfo jesi na opem na obbo no na o charge good munya kwase asem no mudi agro kama na mojimi eno de no na ode ho kom ade de asi no tawu no ne namu twetwere hey maranfo no wa wo na ade asi no pawu sha fofo ano boy ya gudu ani so pawu ai no wa twa na wo se aba dro na ba sha na uye no de asiu taw ohwe nkrofo ni jesi no so no uza kwamofo jesi ne ready nkrofo ne je blue no di siu taw kai na tutu kim na wo wen sensan no yese jesu odunso gu so ansan no asore ai no namu okopo obi abo no bio so ho enti on ba ne saso no watia me firi kwamo akara de bo awie sia lu ajai no kwa de jesi foro ene so ma he ho so dada de kiri kronum hwe yankudu enti firi horo mo ka ma cha no mo suro hwe okay abusafo beto bisa se meme yankudu dem person busa sa se ma wo kan ko na no mi hu kwamu ni bi no o kasa asemi se ono yankudu wa meto no na so wa busa nti asemi wo betima twam wo se kwamu se ne na wonim se yankudu aduro no madi bi aguru ade wodi he da meka mo aduma mu ate no so ko kan ga wo fu asa ma na ntimi ntwam ga foro ate hey abok mi tu mi ka no mi ko bu petrol no bi hintin sa go wi na ka ga wo fu asa no mo takino hey abok ya ho nam se hwe mi nyina ai sana mi di ai au na fin de kwai ai ha we are seeing ni po mo asa fe pa de go for o mo asa ya ku I said that from pa de go for asa okay go for pe mo asa mu go ni ba ko na asa anye fe timi sabe ni fa okay abusafo mama yankon ten asem wo honde say obari be me ware na omukọ na yesi yentufo a na onumu tutufo na ade hey watch your legs bia hwere na yie tata jo emoso wo on the nino de me mu de me hunu de na itia na yonko de but me hu say something is going on down there anare wo ra ho na gawo nyai ana we ya gauni ana sem me free na na wo to me free sem ye gauni dia se nyefe magogo ma so no ne wanim bia no se wa hwe ya kama ma je katecho unjo mo gawo fu kro mo na nantem omo store upade atwa na ju 12 okwa 2 okwa benya bi unjo mo wo kiosk nketenkete ya mo no nantem meto meye bia ma no na dwumani maybe na go for me very nice people and guys oh na se ko omusa me se me free ni okay oh my enwemu ayemu ajo ma me mom na fin di kwai okay na rafinji sa obani be ma ware na yetufo makom ni ukunu krofo ba nchanya na ni nyina no
on mo ayira bibi wom abusiafo and there's some enemies in partnership atamfo ya ye wo oba ne be mantem kita hodie mu enne ye besusu ho nye se mfa ho nkame wo kunu kra ne ne ma ho be ma bi wa don ho kame no kra so no wa bokoko mpe hudi atra kono be bi kesi wo ho atamfo bi e wo aware mu ho asem na ye be kan otamfo number 1 otamfo number 1 akonkonsafo omuna samwa se wo ware wo ye wedding Prince Charles and Lady Diana aware ni bi nessa konkonsafo kankama fo ewa wade ne ho adabiri fadue and then I make asem ye akonkonsafo ye nipa mu hu papa ewo nipa ne nipa setrem papa enti abusuafo atamfo waware ni mu number 1 eya konkonsafo konkonsani da nipa ne nipa ntemu a eda kromienu ntemu a mo behye na obi ani di ne yonko atem enti sawade ne baso na konkonsafo ede anusi awade ne ho a ebe collapse ntem o sase o se hwe wo de wada unyu aguadi ho wo yo hwe wonim media asma me be ka kire mesrew enkobona mane se me na me kan ye o sewa ne enko kume wonim wo yira asem hwe wo yire ne mprane asmasi o oba wo de wada unyu aguadi ho wonim ukunu ne mpana na obenten nkasa me na me kan ye o ngomono nkasa me na me kan ye oyire wo si dan o se o de honte ya me de me kan kire o oyire waje prot abadan kwa me o si kura apeni pa ye koboso ukunu aje plot a odu obi din na aje no wonte ukunu aje plot bi odu oba bi din na aye se wa hweye awie ya ba emanu muntie se o ware bema oba tie ni ye o ware bema na se bema no hwe oyie pa omono ense se oba wo no yonku di ho nkomo enne na meka sebo ya sebo o pa fa ya juma wo mpa jai because makatu ya dia mami am dididie no me asma meka to me nsa anyin ma se je netie asma meka no se wukunu hwe oyie pa ade bi ya wukunu ye ne yie o ye ne yie ma wo no en kanchire wadamfo including empaso agoro se oba damfo kachen se mikunu empaso oyemise na ne kwado na me kachire wo na ne kwado omuna samwa sama me kai so bi nye sa research na me de maye obetu aduo abiri wukuna ni so hwe wo ye oba wo yare a emma wadamfo nye wukuna dunia ne da me na me kachire wo tuo mu osum etuo emu osum wo yare a emma wadamfo ensi wukunu nema ene ebe yi akra wo maame wo betunure etia wo ma wani so abiri kura mana nye wukunu aduane ma ni si wukunu ne ma wo yi singlet ba ko ba ma de aka ne ho edi sie ni wo de fa ba bia asemwa ba okay yonko bone ene number 2 number 3 emanoma emanoma omono
se be me ko ware na wo se me mpaba no ma obe ko ware wo se me mpaba no ma ya na wase o eya mo ma ya pentem mlem sa nkrofo no ya na wase emma no mani bi hadwene be me ni fra bonten ba obebisa nkwara no omo maame edware no obisa nse mo adidi ba ko na ti kwako ase do no baro azie didi wadidi o wo mo no na be ma bo na ko homa ayi ne sika pa na on se be ma so anoma bi odo mbekọ aware foforo ase no openkwara nasem be ma bi wo ha ompese obeja ne ma ama na yire no ma na twara be anase waye ne ma no basabasa eti open manoma nasem no odo na be ware wo omoye mienu ana mensa eyasem o wo fra bonte ba na wudware a obewia ne ho abisa ne ma ne se mo adidi ne ba kuno na tiko ayesa atwerebo no wose ni di wadidi kura wose ni di abusuafo sa emanoma susu akura de a omo ya na ye kakra na banoma na duruma ma so a wo ya ba ya ne wahunu be ma ye demrifa oba hey ono beti agina hwe atwede pa da kuru bia ne papa kwadwuma me ka kirew because asem bia ne papa baby sena fa the boyfriend hu bia no odimi se wono waka kire no hey ya sem enti se abanoma no wo se twa nkontompo na wo ye konkonsa ni ka ho de a woba hu se obeyire wu ewoji ne ye beyi no na be ma no sua kokko gina ho na ka se be ma me nsu na me wo ho because awade na agu in advance sana meka otamfo number 4 mobile phone hey mobile phone bi onipa no frɛ na ana wo frɛ wo yere na wo geso a na ye be ma ne na ageso wo de wo operate wo nya de hwe na ye be ma voice na aba ehu papa se wo hunu bi da me de me hunu bi pai mobile phone no bi o frɛ first one call no be call second one call no be call third one ne mobile phone na kasem the number you are calling is switched off hey obey ye awo kokra na be man preso because wa suspecting ne bi and I will force so call ye alata ni okofa na ba ga na obi wu akodi papa lata kafro was hade wanyafi o na lata ho because o de akwara no ba ne papa so mo na fa ne man o force ne ba number first call a koi one pick second call a koi one pick third one no akate ente oni me say oba no wo ba bia enye hey ufre yero ba obebia pon na be ma ne ninutu ehiaw e wo pon na no ho hye sa number bi fra wo yiri bebire ana wo kunu bebira it can be say woni ne wo bibiye na betimi abaso say woni ne hweye obey awusafo mobile phone afechire mpanimfo so 50 over 50 akohunu de ente so hunu ade ba ko amaya ya na ha dwene no okotite ni kunu apɛ wo ba woni ne se baabi ade akohunu so wo krampe wakoma mpe okope hunu adan number 5 cash sika so you are not that time for in relationship sika wa wari mu ankaye pa kansa hwe na se wojiri sika na se woni nko a na tie no suspect wodi se wo ba foforo bi ani ho a won na wo ka da me na me ka kire wo no ba ne teta hunu se wonu oba foforo sese ho a ajaba kwaku a anadubi na wanyana wo bra George wada me ndai wi ana mse me ka sem wi acho ne ni power ayi sika na last me de ma wo no me ma me sika o
Also the Jujuma Patabina. Yes, I Patagran says one first canama, or be so the sick budget, Timothy may catch it. Yeah. Wanted that. Who say, what no baffle for a share baby? Hey, now, Sikana, would you know? A son say, we didn't know who say no about for Hodino, or so this cara command young Quadi. A mighty what year back, no. So, what the Yana command young. Me young kono ha jaba kwakuya obedao meje minibi pau ajeje wo kumi kwase panyini yesefa e ma wo ka da bi wo honom se oda wo ka na se be ma uridi wadwene hu se oba no wa suspective ti no oda wo sa aka no sikana ba wo ho ende number 6 Atredifo. Hey. Atredifo gu awade ntemche obia. Ne edika no. Be ma na oba no gi odifo ni di party no ko no hompaibo. De edika no ogi ni tum. Obi aka sense wo ya de wo hunu biribia. Enti wo ko na de bia asem bia be ka se no bia no. Ogi di se eye no kore. Eti ena okoye na ensema atredi for keka no ebinie ha oba me ko sunsun wi asere me hu se obi wro wo ka se wo ka kire oba se obi wro ne ka pe wodi mi se oba foforo ba wade no ho na wro ne ka me ma no ma me wo wro ka na dia kwa ne na na wro ka ye de obi wro wo ka me ko sunsun wi ase no oba no ofiri asore ba ni nutu ojira bonti wona duru case ne hu obi ro ka obi di wukuna fa baabi wo yire ne ufiefo aye baako na omo sewu sikasem hey bemai wo kofom pa wo sikasem mu ohuna de kro eti okwa asoro bi ya wogi odifo dide no na oka chense wo yire ne ofiefo aye baako ese wusi kasem ampa so iwa ya hey o yire se unya sika o ma unya sika o de be mama ti wo bre wasi wusikem ha sa obado do se de nia na odifo otorofo bi ka chense we ukunu opaso odo ba ba ko gisika duro wo de hwehwe ba ko no otayara yare no se oba wo mma mensa nan de otayara yare ba ko wo ba ko no otayara yare no ukunu peso odo ne gisika duro ha odi wakasem enti me be ba ko kakre bi na ma ye kakre bi panyine kura de wontanya ya na ketuwa no oba ketuwa no ye ebusiafo wagu awade no long time eti ebusiafo ability mo ma memfa we soso na mentwaso na fi yentoa so next time otamfo ba ko wa ware mu ya ehu pa ne x my former me yere dada no mi kunu dada no na no ene x obaye u defe ono mreke na atotwene a tuntura no sa na eka o meye u defe lehu articulism ha emma wontemu hwe awade bi wo ho a obi ase danje no yokomo ne papa bia wo asem ketuo bi na bete ntemu eno ye freni genti adada nsuo nguso genti adada se nsuo tobo no a ya na ano so na eso na kakra de nsuo nguso no de kai yese nyame bem me ka kireo efisa bem man wo access se okọ oba ne hokọ hwe ne ma oba no wo access se oba bem man ho behwe ne ma emma wontemu obeka de yi aha koto we na de bekoro
Oh, abusuafo genti adada nsuo nguso no. Na be ma ne pe oba no pa na oba nso pe be ma no. Asabe kete wi na beti wontemu. Until the love is still pending. Okay. Ebi also no oba ne be ma no omo ani nhia. Emomo mu gyaye no. Oba no kware be ma foforo no. Be ma no wahunu se be ma dada na no wose wonye no. Sai ne woye pa. Be ma no so kware oba foforo no wahunu se ne yiri dada no a no wose wonye ne sai ne woye pa. Enti be ma no nakoma mu no adwuma woto no se me yiri dade sambe wa me ofoforo ba ye no ade a waye no mani nye ho kura. Oba nso te wa no o kan nakoma mu se oba pue ne se ba bia anyo yi o. Se ba bia anyo sa krusu mi enu. Omko kahia se kukuro. Yise nyame bem. Because aso ansu aso ansa. Abusuafo. Ankwada na wontam ba ku bia na ti ko sa twere bo no ota yare. Ota yare. Ana oba ne se ma frɛ be ma ne se omra me yemfa aho adwene ayare bebrebe de ma ne ba. Abusuafo asem we ye kana bonten. Wontimi ni kunu ni sa nkomboi ni kunu dada ni nkomboi wa bonten. Yes, what we call Dampom. Dampom, who is a witness? A gro, a huri. Kotosa, you didn't be maybe a man temusumu, a friend of coffee, na homboisia. Ubia nyani di efi, Bema no, but when you are the BBF. Missy Hatiamupi. I am a Modofopa, Mmrantehene, a boy for the Catacho Bema. Okay, over to you. Omrasamo. Yo Catacho, Medase. And also your neck. And they be a done and answer your neck. Yan chair your tea for near for movie YouTube and Facebook. Catacho, and now some now the abano. Yakasi, ye canning dear. Could be the was Kajabi. And to can we more another own Munua. Munua and Asem and son were Jasso. Because they are canning in a woman, and in answer a Ghana hair. Somehow canning na ne wom. Obi a wotie bia nim se wom. Na ni nyina so gina Ghana haya. Wo se da bia katacho me kasem bi se ye ne ya wade na no den. Ghana ya wale ebuga. Se wo kwa broche nim ne ade a ye nnuanom no, a o ma ware ho no, se o mo one o mo partner no mo ntam te a. Enkola wo mu a ya hyehye mmara ma wo mo. Yes. Enti mmara no so eye adwuma. Bata ha no ye tu agum. Enu nti na se ono oba to le se mu jai na nkura wo ntamu a oba ne be ma no mo san timi koka bomu because mra bia anya adwuma wo Ghana ha monte cause abrochire no se o ne oba ne wo ba na wo kɔhwe akola na e wo hours se wudi enkura no kura so timi edan be ma nso hours se edan wo timi be fa nkura ne kɔ ne fie na weekends wo de o ma ba nti mra ne ye adwuma na wo ka sembi katacho na wo ka sembi se abanoma ukofo oba na bema na se owabanoma okọ awade na otimi de nkola ne koma wo oba no oba no so timi de bibre eba awade na se wo bema no side na onim de ana de tie nie sa no mane mienu na kwa bibi e wo Ghana ha ete se wase abesra wo na wo ma na aduane enam ne so eye problem ore koka wase abasra wo na wo ma na aduane enam bebre wo so eye asem koka eti awade eye big problem e wo Ghana we are ho no oba ko beda wo yere ho da udin beteni sa wantimi anoso a udin beteni eti no oba ko dem na timi ye adwuma ni ya no namfo no bete wantimi anye so a no namfo no bete Katacho o kwa yes why you are new pa den kebeya kan yen fa onye program na ko chan yen fa nsambla na we asem oni ka se ka e be kwa chiri because obi a obi ka won se Katacho won ne wo yire e bate na sakura na soro ana oye noma bi anya wo tia na so you very careful because se wo tia na kese pe wa sabe obema no ba ka won tia na sa wan tia na so pe enya obanti anyway you wani on say Katacho you a big problem oh sa no ma wanyina wa ya wadem ti ya wade na egugu bebrebe no most of them yes sa no ma we understanding yenim na kasabe wo do ba ebe ware ukunu ana wo de oba eba wo yire ho na se wo yire kura na ya de ne wo tia na ezo hu se fa ne se eye ne ba eti ase se wo tia no
o se mre bi kata cha o ka se me sa banuma bi bro and stepfather one oba gina ho ase one be ma gina ho adwa me se be sini kofie no gina ho adwa me na most of them so nim ehu because maame fo ni timi ka kire se we nya o papa pa o ko she oba bi o timi kire wo timi kire etu be ha akola no nyame apato no nkonya akora papa ne wo chepu se mo akese se wo sika ne maame nka nche papa no da ne hiawa na ohia se mo ya na hokora de me nko because obi anim dada ena de to so miensa me de masem ba wie katachaw obi anim se asem obi afanhye na dwen mu obi anim se asɔlefie bebi asɔfo bi ho na nkwaje wo wagini di ogini di ebiti ni papa na sɔfo se odo ba kwaje sikaduro sa wakosunsum wiase waye se me pa chopi ye de adwen nyina akwa akohye ho enti de obeka bia na ye onye ene ye de be ye adwuma ofie eno so wa na yi oba wo pekuo ekuo no difference wom ene ekuo bi wo na se wo ye absent ba ko pe sika wo betu anya se ni nyina so ye be ma no be ma nso aka kire wo se ekuo de be ne nje ho eni ntino sa no ma we nyina ye ntiase se ye nya wo ya wade mu na wade egu bebrebe nyina katatwa no machines ni nyina na wa hwehwan enne obia te sa de we wo fa wo ba no ye namfo seb katatwa ka hu se wa wade no da wade ye na na egu ye because wo ka cha nya de wo betie obi kura timi sebe mpreduasa emma ne ndanfofo kura twetwe ono ne kunu oh yeah obi timi ma ne ndanfofo twetwe ne kunu wona odi asem ne koye it is an normal yes ye nya daje be ware ne print cars de cheche na kwasuma si be ware mi o ya de nya asem keto o emu adaje na wonya ya o print cars ma manfo ko pimpam lazy ne ade no betan na jaje ne suade no wade enkosoro kada jo me da se osofo Paul Kwabena Jobema enyam nhira na topic na de band dem pese metua ho kapa ye konkonsa ye pona metua ho ka ai konkonsa because ai ya me David no nyo no ne na ya mi mi na me kasa ai suffer record me kasa mo from me kasa mi asana de konpa ye ba ananse se mogro wo ho ai suffer record se wo che no sponsor antina o kan ni dem kan me ref che am ref dem kan I also sponsor de bi a she madam for bi yem poboa ye friend Kwabena wo flood ya o de yam fa bi dem Abraham o wabepo highways ni poboa nka fom wo yesu papa me chia no wo tie program no na o topic no ano di ma me because esi kese pa ye asemu a eka kiti ka wade ko na gui mi madam fo bi na de atie no se madam fo no wo eyire e wona ni ntam guo ana ababa obi timantamu na ababa wa no be ma no eni ni hwe ankomokura de enim na emom oba ni mom na ne ye free ana dam fo ko ka che ne se master mami fa onasi fo no hwe ni ababa woni ba wo ba the way o si pick no won hwe ni obaji ukunu the way asem we keke kata chewu da man si okukurum oba ya oba ni te ekwana no oposo no ho ebone ni pa ebone nan e president sa obi egetro say me papa mpacho gina ho papa wodi wadaro mpacho gina ababa wa we e de na ne wo ye no twe be na okay me be so ka de kura che me kata chewu me kase no oba ni fifreti no asemu so kura no sabi ohun se woni be oba kura gina ho konkonsa wakato munchina memo ye de ama oba ne kuma ehuri meka sane teche asem we no akoye ntokwa ma oba nani asoa pa be ma na bonani amani asoa adache oba ntimi MP konkonsa egua wale ese ade papa eno so asase etiefo ne ahwefo ye hye no so ye pa katachew mesa so dane me ho akoye nnuanom asofo titiriw prophetess omu di huhumu asem me yedifo katache o magwa wale o masa wale papa free enkura brem ebesi samli adifo binom o masa wade se sadifo na be ka kire wo se ukunu a okọ wale ni enya wo so be ma no huhumu no ebi kura de da na se kwaye premre
ne maame na de kotua nwale no ebi so na ye ne yiri no ne kuro no enso so na difo na tima ka asem na convince oba no ebe wi echi na sofo na asa so kopesa ababa ono asa so awe no wasa wale difo bi won mo betima ka che o se papa ya wale na asa brante wale die na adwuma hwese okọ adwuma o mantem edro nyimle bia bo baba etro krokwa ode oba ko hye hotel oba ni hu yo ba ne difo na creator to sa wono na wo se wako sunsun wiase adaze bia ni kata che wadawro ma so wonko ho ye adifo binum omugwa wale na de yamia kwase so omugwa wale na no ma sa ka che o se huhum wiase ne sa ka che me se mi nkonko dwale wo owe na ye nwia ma no bi matie akogro mo ne nipa yesere asem no mu odu ye be pa che wo se wo ti asem we na de be ye futuo na wo ka asem we betimi adane wo adwen da ko se Kristo so na wo nya adwen boni bia wo nipadua nim because ani ma wo nyina no se wo hwe ne ye na wo tietie me se yes ya kata che wo beti woni no na agoro no na egu ye besere na ye nnuanum so a mobile phone na kata che wo ma no so no o mani wo mobile phone so mobile phone de ne ko nyamye no ye kura ya so for kura na ye mpe ye ho asem no ye kura na ye phone da ho ne belia okay ye timi twa ye nika kakakoko mobile phone yo etikata cho ye nwia manum ne nwia mema no enti san bi wo ho no mu a ye hwe kwan betima aboa ye betima aboa ya wale ya enguo na de mu nyam beba God bless you abrowetia ele cha Asem na ni wo phone so nti ye ni wo phone so ye oba de wo se mo wani ko phone so esua de ewo o da bi epra bi anim o plan na se kro ni wu ntem a eye chance wo betena ho ama enka abebo abelewa no widie nim na ye mre na kro ni ba ye wu ntem ba ugina so na so de kro ni ba ewu kada chao he who guards his mouth and his tongue keeps himself from calamity. Mebusem ena ekan ye ohini Solomon, King Solomon. Ena ode nyansasem we say ede ema enipa nyina ewo wiase na ketecho. De okra na no ene ne techrema no okra ne kra free ahohia emu. Sana etie na ketecho be ma ewiase we no abribia no se wutimi kula wo techrema na wo kula wa no oto wa no na leka enhire bia ewose ba wa kwem no won saka ma ne boroso na se wo ye ohun se da bia obebie wanum da bia wonko na enkunuma na se enwa ho nsuo ejina wanum ewose wupu bi eba abonte mani panyina hu se wo kasa okromaf akwabi o SIC fe no okro okay elecho so we ya wo ho se da bia wo na enkruma na enwa nsuo ya etro wanum ntina bibia no wonsem dooso wo se sa ensuo ni pia nsem ni bi babonte a wonhira ho kwan dodo na no apono ne mutimi toton de maw na eya na eyemfonso kese ketechew mebusem ho na etie dunchemu dunkro ne ka wase emfonso ampa kasa dodo mo na de osanka na no ye onimdefo kasa wo kasa dodo ema no okasa ena mekunu ye misei ena mekunu ye misei ena mekunu hu ye mema no wayi o ma free school ma se no mo se ode o mo kọ he no abo school bi din magi standard e ho no so ehhelai pa no abo ntem na odem me man ne ko ya ne asa se otimi do makọ de se de ene okunu se wo bo ne homoden wo se hwe nya asem keto me kora me ka no kora so obe change na mame asase ya yekoto ne he na no kora mpo no se ho asem se ne da wa no chese wo kukuo mu nsem a woni wokunu di no empemu nyina na se edam nyina no na epia bonten kara che o matimi kasa to the extent say how ana se de osini ni kunu kula hia mpemu no kara che o mutimi ka che o mu namfofo oba bia so te sa pe na de kondo so obi sa de ni bi kara che ma ye ho atamfo obia de bia meka se mado do je se de on pe no kura kana asem a meka obe onim beje chinye wo ho oba bia ye no yonko ba atamfo wo hu se no yonko ba ye we se no yonko ba e kwa ase no mu a opese wo no so nkeka wo no nko no ka menko bode bi ni din no na ka no nko no na nko no na hye ho anya ono ni ntina bibia no opese wo so no ye suppress o ma wo kofom na ka be ya ono nko na wo so ranke ye bo ni din te no kere che wo asem a wo dia be na me fa ho nko a wo no mu a wo
mo kasa dodo ne kanka ema no awadefo no se wo pese wawade etumpon wo pese nkoso ba wawade em wo pese wawade no eche ne tra hoda fama wode a to ano na leka ne kura wano kan wo kasa sie enya ba bia obedru bia na wofo bia ba bia ese won kasa kura na wo kan kasa dodo no wanhwe ya edo be kwa won yehia mama wawade ne daache bi no wanhwe a wan kasa no be no won se okodi nkonkomo de kire enafofo keteche o me daase me da wase pa abriwetia wa we die eye wow research ya wa ye onana no bibiri akan sma kire o man bibiri akan sma kire o ti kwatase niema bibiri mesre wa ba kan wa no tum so ti me kase me kuna ansam ne ho aye den won pamu obehu na oba no so pese okotra hwe wan tra no o man adamfo akoso hwe obehu no akofo obebo oba bi pa no ama na akohye wo se be ya wo akoma betie na wo se wa no me da wase okay abusafo oni patamfo ni fiefo mama yan kwa homa no so na yan kwahwe ni amanfo so woka edefo aye die so okay hello mpacho kasade mamina hello no hello ya jao Sompa bibinti midi bisi kakra. Yo fasi. Yo yame eka efa abanuma efo no me a victim. Ketecho me se edu baby nanka abanuma ogumma ware. Na insranka nyanko ponse se a oni minchen biem. Okoye no so no ama ware na gina. Nti eye nsem pa na ene asem no. Ocha sofo a opichi wa dem obia ya ne chefa ne pe bi o wa so enya ne chefa ne tia sofo pa mo ni na me adwuma me da wase pa ofo from hello Mmrantehene Pastor Madre ya ja o Peter Peter ni WhatsApp mulai ate won ka pa Mmrantehene de point area ban de point pa bia point pa enta me hunu ye ke ukwa ware anka wo pa hunu hunu ye nkwa na nka mo kwa ware na wo be mu je obi ho no wo ne maame we de ne papa onya asema makobo papa mane ene na fu sem adamfo bi ho no ma wo no na ni etunu ka wonya di enti wanza wonya be mama na so mu na ene ya opa ni ti aso be ti o so ese do enti to anu ye na so maka dia ene mane nsi na mtiazi anu ka seri me da wase Peter Moonlight hello yeah Juani Jamio Juan Ekasasi kokofu yo kokofu ho ye Nyamiado ya che nana mahin mame Jamme kiam Mmrantehene wai Mmrantehene je so Ya gem kabana ya fro say kabana we ya be ma dai ase ne say kwada wa ware na ba ware Minya wunyina ba ware yo me wa bani atia hene yo me ma me ni antumade yo ya da se atia hene yo ya da se pa se wunyina na ba ware abra na me fa mo na samo na wo mene wate yo me da se oh ofre cracking juice keke hello ya jao boko hani yan kwai we de me so mama mo ni ejuma mo ya we futuo di e de ebe yo me da se pa futuo no no so ya sorry ba ko a e ka Sompa 93.1
Asem Mpe Nipa dwumadi ho. Hello. 88. Yeah, Wani. Mafia the Great. New Swami. Mafia the Great. Mafia na dro be na de free ya. Nyame. Adro no kwama kwadwo space bi why. Emem. Yo mate. Yo, me yanko. ya be jafo nyame ya me fe o kanfo. Ho aye fesin da bia. Wo chene ne stress bibia ya on point. Mafia. Okay, my Facebook. Yeah, okay. Hello. Mantain Majo. Yadena. You may be at the Masapa of Futu. Yes, that was it. Some of the Nina no can because Bible class keep your secret. Your secret is your power. Mo. Upon Zamupa, me worry by anything the end. It do so by what Abra Hawaii. That's a matter of watching our soccer crowd. What's I? So watching our soccer crowd because they too usually know. Hey, Wahunu Bibia. This is your good solution here. Obey. Name ya, but you're the Namia so a server. Mate. Almost upon the Yana Kononka Kanka. May Omuko Suzu as you. Hello. Hello. Yeah. My 88. Yes, sir. I'm not saying you got a two Bema. What about Bemedi? What about Bemedi? I will program your fault. And then someone can warn you. Yeah. The film is a conference. You don't have to come because it's the pampas. I am called. Pop. A man because That's it. Something come up with you now, but I can't through Madame. Secure top on your mom of a cat to Madame. That's it. That's it. I know they tell you. That was it. That was it. Say what who said now what they tell you. Hello. Hello. Yeah. Yeah, Bema. Oh, you're right. What you need you? Come up that was it. God bless you. May that was it. A friend for no. Hello. Yeah, Joe. The child no with the phone. Your phone, you say, bro. Never much. Papa. Yeah, this is the kind of do you pa? May that's it. About man, would do you about man, a kick you. And yes, I'm going to now be a good one. India will go over the about maybe the mamma and the papa dam pass to click and pane jigumu jurguro say adria. That one night. What think that? My man says I could have offered Uncle, you know. You, Nana. Bye. Bye. Okay. Hello. A hoodie. Lily. Ayere. Nana, Sompa TV, Sompa F network contribution of Marco Faba Ghana. Yeah, with you, what's not me? You are no why? Because I am a mama. It's a program, dear, your futu. Mo. Your futu. Mo. Monkoswa, Namonia Sama. Medasa. Was it some panel baby near Kofa Baya? Okay, hello. Yeah. The unfallible man. You sabi me well. I sabi you well. Hey, Papa, grab you. You have not been done through. Are they? Hey, you don't know who knows you go. What's your software you go? Let's not that the army have a Canada drama.
That's a book, that's a book, and that's why it is a book. If you are like the matter, you know, as enough as I was saying. I just didn't do a balance and I think you could. Medawasepa. Okay, hello. Hello? Yeah. I'm going away. Yeah, Ajakuma Adams. I can say we are more via Fabian Phobia. Machi watum, me wa fire boating. Oh, my boating. Machi watum, me. Or can't you come out and see a few cocoa so it's a man worry. That or go. Oh, fire, I get the money. Hello? Yanko. And while I'm more about Monoka, And I had the animal warrior. Yawari, yes, sir. Oh, I know about or away about my own pet. Them and Papa, the Jimmy, 3. Yay! Careful, and I can public lie. Careful. Medase. Let's take Papa, yo. Bye. Abanoma abeku. Hello. Hello. My age. Yeah. Oh. So, Sompa dear, Mama, dear, That's it. Trotto driver, taxi driver. Oh, BAT Sompa, yes. Mmrantehene so DJ program yeah fearful. It's only you to pa na person popularity Sompa. Me that was it. I will be see Sompa na we dan we nya kwa nkwa so rekore ye. But it's enough to adi abang di e twede bia. Abadu wa fu. Hey. Men kam asem wa ha. Eda ma si. Man what can asem ha. Yee, okuro? Ha, wait, jo. I say, okay. I was a 4 year day after for no asi ha. Na ye beko asem so. Asem wo ho. Asem dewa. Ya bo red TV no so signal ni nyama. Okay. The signal will come from PK. Okay, or the bar. Yebeko. And yeah, na ye can say and nay net. And nay net. And no some canteen can't hear de bremono insuno ama ye ntimi afa mamu na ene kwaku frimpon de asem beba asem ebeba agada chawadaroma enra asem no still aye twan rafo mpanimfo asem na enra ye yito ho no ye twan wo mo asem na no den se ye kan se anwani bi wa America for the $500,000 abecha man rafo aba se ye meche man rafo a ka anadwo a ye beka se we mun se ba bi wo masa he mudi agura enye yewu enti rafo mpanimfo aminimo masa yaro first na mo pani na friend na fuga onya ne baby ko nyame fa na crash onya ne baby ko ho ai nyame fa na crash na ni wodi amount eti yaro wote amakum masa bonji mu nyina momoden na bibi sesi amomwa na yehu kwan ebefa so eno a yenwa ba ne fon kura woni bi jokodu fie kura se nkolai se o makodu so mu nuye yenim enti ebesre na yehu kwan ebefa so a ye de nkola ni nti oba na ye bone kura se de kura na nkola ni nti na ye ka ifie miensa oba ma dwane agya oba na nkola mienu de ano den enra no bi fresh yente be ma ne de to da bia asemi wo ha ye de asuntie ne de ani fem on say enra na ile emphasis nkwara no eso akora ne ye innocent baby onim hwe ha sa wo yire se wo kwase a enya wo ba na ka sa wo yire no won se wo kwase a wo yire no a na se wo kwase a enti ensese ewiase mu ewe no obi enyi obi bone ho punishment David so the metre no obi nyi obi bone ho punishment it is oba no ekoye ni kunu na me fan se be ma no ka se
mentimi nware wo ba no kora krobe asante kotoko se eyere nkome mamra every sensible man bema bia wo ye right thinking man wo ye right thinking person wo dwene yie pa no omfa maame ade a waye ho asotwe enkotwe ne ma omunim asem no ho hwe masa edime fan se wo ba no kora waye de enye e na bema no wagya ne ho kwa na wo man sosoe wo man kokwa 3 years ya wo mu master bema bebe wona muntu onidi onto aduane ma odidi osankwai osankwai akwele osa except so ba be ka se bia nkola nya ne ma no kura no untimi mfo wa no hunu e meka se nkola no enye wo ma mera wase abusuafo ye ko TV so na ene TV for no ye mo afutusem no tofamfama mo ene ye tu ye ho fo pa watamfo a wo aware mu ene ya kansem pa otamfo wo aware mu no ye di kai ekọ konkonsafo e wo aware entem omo ye dangerous pa we yere wompna wukunu ne ga bi na wo ho wukunu ne ga bi apie aye no kura no a de me kan se ye mfa nyawo enye wugima ba bi akwa bi kan o se akwa no se oni ga bi pia omo ha sport won me hosu ye ball live band na yera dafo be pia so brafoku na baba ha no amba ya mena de waji fi na de o aba tra si de ade na namfo no manafo make it look well ele na jame wona yi obedada ewe koda wonada ya be kuwa akoda wonada womna samwa we le yenye yo wonada we are the homete na o pese on so ye no ma wan we akoma ni sleeping tablet akwa na oto panu no wo se opese ka mofu nyina ada na wadi panu yi omu nyina da ka koda ba ko pe akoda esemena ada John de ni timu na eden obu na ni tie o yes ni timu na eden omu nyina da akola ubu kaka ye na ana wo se wa do wo na o medima ade obu panu no de sim afi no apre ne ma medi kan ho no so ba wi nchine wa bodam papa itrimoden man itrimoden papa to panu bi man itrimoden na mate ne se mpanifo bi itrimoden ti papa ubu panu yi kakra wa se wunimi nyansa ade ne buru ni ye ka mo am anya funu no wa kire ho na kwada bi pepa no di amoto bi am itrimoden okay akonkonsafo number 1 ayonko bone number 2 wudi nkomo chense mi kunu ye mi ya me kunu ni me di agro yie e wo mpa so a wa ye wrong overtaking emanoma abanoma bi aweremfo ya no mom yanka abanoma so ye konkonsa ni ye kontompo ni ka ho ai aware na wote ase no oto na chia ho unya ntana straight mobile phone or therefore me friend me yire ba akọ me friend de tosumi nu ekọ friend de tosumi ansa nwe na be ma ni echi epopo okay sikasem oba ni sikabo obosia na untua ya hano because ono na da soriye na wode be da 11 12 mpirinu obagili sika ntakedene eno na de kokrum be bana atoradiifo ukunu pese ode obaketo na gisikedo ya hu so ta yare ye abusafo ya sem na ogu awade na ekunda da na yire dada me x wa freme se me magisika nkoto nkwara na ntade eburu nyabri kwam ye kwama na yire se okonkoko akogisika wo ni kunu ho ade akora na akọ senior high wasebe manko minima de kura wo ne be mantama da bia o process of waseme smeko ene o fe obetu akora ni school fees re dia ene ye menko waseme ni bi wasene ye meko wa foro ka akora o na wa sori ba o here chirim
den o ma ne fa ne ba no nko no nim se wo je ne ba no dia o ba no besi afa na o ba no hojo ntoma no na kora ne ka kwa me akun mansem ai afro ka na tuko afa ne station wa chi bo fruit bi ho no to bi ma no akora di bo fruit no ye o de omo akoda isu be 3 hours non stop koda yesu ma super hin o maniti o manani ne so na de 3 years ya se kwa me ka ho ko ayi kuro ya ba bia planton be gina no afram place na american you a chairman from ka ho ko na fa koda no ko ma na maame anya sa koda yi afro planton no kwa asema ba oba no ai kataji onya ka hene na osi moto bi mfaranko akoda esu moto no so sa mkondo achi amanfrum ye say planto no ko na so san de ne ba masa o bi bi na mananom ni penyina ada kurum na akoda ebo kwa me akun amako ho okotire na obatire okotire ave ya de be ma esu ma me bi sori ba o kwa me na akoda osi ma me akoda de titire na so ye on titire ubeku trauma na we yare okay, for me former na se nkwa na won tem aji se nyame bem da bia me kan se wo yire the boyfriend da na wo do no pass wo nwu ya woni ahoto o sha wuska echenwa hie ne ya oba na neji sika ho se sika ni wo kromutu na ni se wo yire no so a ji se nyame bem hwie wo yire no pesika bama wa friend o yire dade katacho wonya sika jawa na o yire sane ne ye fan asama ba wo onu hia tie fiso na hu ne be makro na aboafu de wa fa yire pe no uni hia tie fiso na hu ne be ma eza wo die so a na men ka za wo die so ya boy ya ba Sompa what be kwa help Usa pa tu brano kasem. Você tem cara minha pra. Outro tá aí, né, não, você tem cara minha pra. Okay. Uma yan call computer so get him right. Ana Dize to fani nya no abamati. To fani no mabon. Abuja for ya call computer so get aba. Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofue 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso Obakus wouldn't miss our panyin in a yasimi and no I had to me uncle. Yeah, bono obey say china. Konfanko asem wo mu bibi pa wo me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne sisi ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware fofo onse na ntesa na madam for one kan tell me say na die we dia ya asem ketu e na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a esa wo ye ho duru de ma ni je ba no yira wade mu ya ne ye simple kra adrobi was cement ba so asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sa adure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wo de yan sa wo be no wo pa mema dure fra na gan bi ato ebi was asokore mampon cement ba so eni mia eto abibidro ni abrofo dodo no a sa wo pa dodo atu a koda ni farmer Colinac Misty Epidank presa number 0240616061 mema dure fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi
Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wohwe me drane odifo Samuel a no menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena ma megina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a Countess, no? Quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no? And you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Akwakora mafia sinini guso den. Memre da bia 8:30. Anwumre kosi 9:30 minutes. Ukuada 2 to 2:30 p.m. 10. Ubia wo akwakora mafia sinini no. Anigye wo mu adesua wo mu nyansasua wo mu pa. Akwakora ye mafia dia. Ane na mumianka na nyamete ase. Pa. Say ope sinimu nsembi atia 0249 942 842. Wana waso asene ewo dwumadie mu ene 21st clinic champions ewo sciatica yade na chew na wa anko 21st clinic ya obowa abe heba clinic ono so sickle cells for the 5 days pepe na ekwo sickle cells yade no 10 extra comfort limited mattress papa mattress bi ho no mo a wode nyane a na wabu atata the so extra comfort limited we bo anya mattress comfortable one midima fo heba center ebu akwagogo ko pass last stop on no wo kan no sisi obatempo no so Dr. Tam Daso odi for Samuel obahwe ni mu a no wakan hintas match no na wa kyerɛw ade a wo ya wo ho beto wo ne ba bia koso wo abra bomu no wankasa won te ase na odi for Samuel be mu ate ase pa abia for kanjen akalan water no amamfo to pa se die ensu eton no kumase ha se die Ashanti region hano within the shortest possible time no kanjen akalan water walidi kura ene gina so na nkrofo twigu ye kem sa ene amanfo ntor wan wayo ene o man bi beto 3 million egu ne kachi masa na wokoton bia na waseme ne me family that's all fi se me mano na omota yare kanjen no me so mu no aboa me papa adanse nko a efise asomduro de testing nsuo no nipa bie se wonya bie sa asomduro de friend ph no sa wo banu nsuo a fa som eye yelo akagu na me ka se wo papa eye blue te se kanje na kalan water yes afi na wonum nsuo esayade wonum nsuo esayade pa sa na yenim yade bi wo ha no maduro num sasrasa onum maduro num kasekara se na onum maduro no wi aduro ne de nkeye na nsu akonum guso no aside quarter num guso no over the bar na wa nya kan yanka osa yade onum nsu ye acid ana so na ase ne say kanjen all the way mo ba kan okore kire ye pa mo testing nsuo ne kire ne ka se bia eye mo nsuo nti na mo ka sa
mo ba ko ye ni nyina chi no mo ma me ma so mduro bi me ko ba bia na me to nsu na me de bi so mu a say yes nsu we say me born God away hwe nsu no ye it can kill you let me a flat ya kwese by for odwen ho brema UGC about route nkwanta so hwa wo mane a okwo anim kakra bia won send fa so ho any wholesale na manfo tu ne de number is 0241 4491 91 0241 4491 91 and 0507 37 9474 0507 37 9474. Okay. I was for me you ya na fe ye call asem so. Semen Seba Clinic. Semen Seba Clinic was so call mampon. Omoke jegum. Kufidan ko se atwe. Omoke jegum papa. Kofi na mane wo kofi dan kwa foforo bi na America nya sa me kudumase a so ye tokwa. Okay. I was there for Semen Seba Clinic. Oh, Martimenim pa. Me komi krum aso ko mampon na mane me damase. Me say na aduro me na me ye. Ya sabia nya me de o. Am say da bi ekura no aso kofa Semen Seba Clinic ba ha ne ye dawase. Junso yadie bia prostate yadie bia nabu yadie bia. Odi panka semu nyarwa arthritis, ulcer typhoid, candidiasis, obafichi krumu ha obi awosem, malaria ne anemia mojawe ye mamoja na we hospital ho omutimi solve sa problem ne da. Ye ombe kan say munyin kofi nkope abiduro bi nye no. Anemia yare na ha yune sa. Awusa mama yenkope kidney adrobia liver adrobia ewo Semen Seba Clinic asokware mampon nutritional counseling aduane awudi a woyade be kontem ne aduane awudi a yade ne be ka wo so won chiri ni nyina enti ehwa na obi apeso woko people from far away places every region nipa firi ho abasokware mampon abahwere ho yade nipa firi US abahwere ho yade me da mase se moye city mama matmas wa ya de pa wa twindi pa ko ho enya godo na ni nyina achi no na okope cement vital herbal mixture eye agan eduro agan no mema lawyer no match na no dene enti ese unya cement vital herbal mixture na odi face draw unkobi loose unya da ulusu o mo draw 3 points. Fabebia 3 points. A man so num bia omo libido no kosoro pa na tenka kosoro nti obane be ma nom aganya anigye nko a sawo pagando do atu akwasokore mampon Semen Seba Clinic ormo na ka ubenya ba bia to abiduro nya brofo duro bia ubenya agan ne bia to memedra ya to ndodo pa ne agan clinic no so e was komampo ne askomampo rura bank ni di hwe no mabuja for mama yenko number no eye 0240616061 0240616061 oba ye mo akwaba jo what to say me pacho me hoye yo what they say me pacho e frame asanto a krobia yo asebe na hawo me pacho asama ha me ni say me ni be ma bitinai aye frani kwadwo usu e wo konongo locals na me ni tinai 5 years ni ye ware ye 1 year nsumuni na ye ware wie ye na chi no ana me be hu say me nyonko a na me ni nam no me kunu ne na etwe mpana asem na da ho no asem ni mfom asem no na da ho no ne yonko no aha no se wone ne yonko ikunu etwe mpana ni kunu so aha na se wone ne yira damfo etwe mpana oh
Pato na chese bra na mo twempane nyina na wadamfo no so hye ho. Me pacho me hu madamfo na menyem me back to yi. Ayo. Ana me hu no nti menyem no na omo start ye. Ba na me kunu ko madamfo no ho a menim se madamfo no no. Yeah. Eno ni asem no omo no. Se wonim se chese ukoto se omo nsa daduanum kura madamfo iri opema 70 opemi kunu asem ni o. Mame ensu wate kasa ane ahonenso. Enu nti me ne be ma ne dadam a osori bia 7 no akra me se okoto kwaba madamfo no so ti ba bi omo ye store no adigade nti me dati mani bi wo 10 no o mai no ma frɛ no phone so wo he o se ame wa ama ho nti obehu no odimirika no aba wo de bibia na wo de aye kasa na wo kasa kwa no wen wo se kwa no me du ho yapon men kasa madamfo ne yare a no yusu ka bi nti no otimi de ekosi no hospital ni nyina no enhame because let me nim say madamfo ekodu mpempenso obi na en me kunu be ware me na chi no woni ni di ka tena yansa na obe ware me nti wo ware me wie ye no ana madamfo ne start say enkoma na me ni na di o ka kire be ma no nti so o ka kire be ma na no wa frɛ me wo phone so ofrɛ me a no obisa me wona wo ka asɛm we hwan na kan ye wo se eno de hu hia no wakate me adechia bia ofra no obisa me ware wie ye no na wotwe wo se wona wo de aware atwa nkrofo mpoa no ana me se hwan na kan asɛm de aware atwa ne mpoa a wan kan kyerɛ me a wona obo wamani wo se de me ka kyerɛ wa na me ka kyerɛ wo yo mate enti efiri ho no sede na nyeme ekọ no me be ye se me ne madamfo no ye nante bi nti na me nkọ ne ho bi ono nso emma me ho bi nti be ma ne ye no se da bi entwe ho mfiri wadamfo no ho ono ana wone ne nante na me se me ntumi ne ento aso nante bi efiri ho no be ma no emma fie te se first no na oba fie no nti me frɛ no wo phone so a ebi wo ho a asɛm a menene di nkomo na adane ntokwa na ode me ato blacklist kama na kuma beto ne yam no na wayi me afiri ho no nti da ko bi me frɛ no ana me ka kyerɛ ne sɛ na de ni sika bia wa yehu ana o se ane me kura me ni sika na efie no maton efie no de akoto excavator mpo by minya nyi sika ne nkotwa e da bank nti no menye ma adwe se efie amotimu no me pacho da bi me hu no na wasi efie nti me ne betena na oto aso a oboso nti no efie no waton sika ne da bank onye na adwe se wo yi sika ni mu 10 pesos impa ma me se me mfanta aduane ho no eye me ya ama me ka kire ne se efie ni mpo waton wan kan kire me na se sika ne da wona se kom de na se wusu wunyi bi ma yen dia ene esika no untimi mfa mo bra bia ana me ka kire no enti ho no ana record ye ana o de send me wofa ka kire ne se madome no enti no untimi ne me ntana bi timi wofa no so an kan kire me sorry anopa na me fa afo na me frɛ no wo te sen wo se wo wofa an kan hwe ncho na me sida bi o wo se maka kire wo wofa se me ntumi ne wo ntana bi ono abaka de anko ka kire wo fa enti me frɛ me wofa na me se wofa ma frɛ me kunu se waka cho se ontimi ne me ntana biam na se ane na wase ne record bia ma me se wadome no ana me se ane wofa eya me na me kan ye ba de enti a me kan sa asɛm no de ebia na wanfa anka ho enti emu ho no afe be ma na ase oba fie ase won ba fie na ma frɛ me ase da se niema ekoso no menti ase because me hu me kunu no week bia na oba fie ba se on ba fie me nim ba bi nso awowo nti no ede ne ye beye me frɛ na oso me frɛ no me ne be kasa edu ba bi na ase ma frɛ papa na me hu aye papa na shi nti me frɛ papa na papa ne empese manum asem punu obetie biem nti me wo ho na madam fu bi ka kyerɛ me se wo kunu se fie no on ton ye na emum efie no wakoye baako ote ho o se wode wakɔ ho baako penti nya ade a wo behu kwan nti sa wo hwehwɛ na wo hu na akofie o nti ɛhɔ no
me fa aka me do fio ampa ne yaye efie ni bi yaye dan ne baako ahyehyɛ rivers bibia na ya prapra ho batina obia ni ho intimacy ni no ene ka kyerɛ me sɛ safo no odigya sister bi a wote edan na kyerɛ nti kobisa no me kɔɔye no na sister ni kunu ne ka kyerɛ me sɛ ne yire no oni ho enti no menje ne number na me friend no ɔse safo no de ɛwɔ no ho nanso okɔ akyi nti ɛsɔ ne safo aso metana ho ama ne bɔtare me friend sister na ɔse o mai ɛbɔ fo no me kɔbɔ ne pruma na ne ma na pii o mai you see you si me firi ho ɛba akɔnɔnwo biem nti me ba akɔnɔnwo n'akyi no still be ma no emmafie o mafie me nti ase nti ama me frɛ we no maka kyerɛ no me kunu o mafie o na o ma yɛ nya abotere obɛba me frɛ me maame na maka nti one day na me maame sɔre no ɔse daabi asɛm we de sɛ de ɛkɔ ne de enya de sɛ metana ho ɛwɔ sɛ me ba na mbebusa be ma na num asɛm na de asibia no ye kana efiri ho nti me maame fra tebubu ɛbae no kwa me maame bedu ye no be ma no papa na o kan sɛ me maame mra ne yenhia nka asɛm no odum ne fon ye fra be ma no so be ma ne ka kyerɛ me sɛ ɔno no ni mahyi asɛe enti wo nwura ma watutu agu enti onya taam ma enti sɛ me maame kodu ne krom a obɛfrɛ no ɛhɔ no me maame bufu na ɔsɛ na wonim sɛ obɛfrɛ me na wanka na wamma twa lolo fɛ abedu ha nti bɛfo na maame tam ne bag no ɔsɛ me ntana ha o me kɔ no menya wu a efiri ukunu menya nkwan so a efiri ukunu na me wu a ma ukunu nsima yi ase enti hɔ no maame no sɔre gya me hɔ kɔe enti me tana da me suiye enti me sorry ya na me fa me bag na msi da bi me kɔfie hɔ akɔhwɛ sɛ me kunu wɔ fie hɔ ana enti me tika mu no odum ne phone me tika mu no na ɔsɔfo na ɔfrɛ me na ɔse ada wo wɔ hia dede na me se me ba kumase o me ba fie o enti according to area mu hɔ for no me fie no kumase ha me pa hwan wɔ abu akwa no ɔdodɔ wɔ hɔ me du hɔ na kyerɛ sɛ ɔdodɔ enti me frɛ no na ana ɔtoo dan nim ana ɔde safo an kɔ my sister no ana ɔkɔ ofifie ti me bedu fie no na abonan ana me frɛ no sɛ ya bedu o ɔse mansoma ho sɛ bra ha ana me call sister no ɔsɛ me begye safo an sister ne sɛ na safo an wɔ me hɔ nso ukunu abegye na ade asa ti ɛdan tuo no mu baako ana me sɛ kɛtɛ na me ne me ma no yɛ da ma ade akyin ti ade kyin na me call na danfo baako yere hɔ na ɔsɛ ade no ameda fie na me sɛ me baaye nanso na knama bi da ha nti na mantimi enwura fie nim ana ofre ne sɛ wo yira bɛda abɔnte ama de akye enti no ma ne lolo fɛ no mfa nkola no enko ɔsi oni bi ana ɔsi wonni bi dia ontimi mfa nkola ne na abɔnte o obebu dan nani na ɔsi ane omu dan nani na sɛ obu dan nani a ɔnfa ɛdan no me de cha no enkola no opesika ɔntɔn fie no na ɔmfa nhwɛ nkola no enti ɔka asa na me nsumi ni sika me de bɛkɔmachi enti me bu dan nani ana me ne nkola no etena ho afe be ma na ama ho be 1 week o de me to blacklist 1 week ana osoye na me baketo ano yare na me ka kire no send yeska enti one day bi me kwa asori me wa asori dem me hu se me phone e bere me pie ya na be ma ne se wo he na me se me wa asori dan na ewo ha no me nso me ko he na asori no wo ho nti na me ko na sofo no ama me akwankyerɛ sɛ menye nti akwankyerɛ na ɛwɔ toa bi mu ana me de hyɛ me bag nti ɔno ne baaye no di ka bu ɛdan nani ana ɔhwehwɛ me bag ni nti me baaye no na ogina hɔ na ɔse ɛna me ko ana me sisi a wabedu okɔ ana ɔse ane nti me gina hɔ ana ɔse okɔ asɔre ndi ɔbɛba wo mɛto me nti man kɔ asɔre ni bio nti me du dem ho na me niema mesi a me mo boy ana me start sɛ me pack egu me bag ni ɛhɔ a wɔsi tu niema no ana me tu eniema no me tu niema ne pɛ ana ɔse to awe efiri he ana me so o enya wa asɛm enya wo dia na me pesika bi wɔ me wɔ fa hɔ nti na me kɔ sɔfo no hɔ no ɔde maa me nti nya wo dia kra enti ɛhɔ no me ne kasa no ana obi ani rivers no hu se sister na ɔde safo ano egya no no efira asɔre aba ana ɔkɔhyɛ ne hɔ ti wɔ hyɛ hɔ ana ɔbaa no ɔse ane me ma begu n'anim ase wɔ boro no so na so ɔno kasa obetimi ne matena biem pa dia na ɔboa ontimi ne me entena biem
enti no ɔde me bɛkɔ akɔma mabusuafo na msi da bia woka afini me ware ye ani na he na saade we starte matena ho amede wo bɛkɔ afini ana wona minni baabi kra wo enti sɛ wo de me bɛkɔ de na mehu yi de fa me kɔma mabusuafo enti me kɔgina gate no achi ɛhɔ no ana ɔtwe me hwe fam ti me sorry ye no me so na tawiem ana ɔbɔ me kɔnwachi na me tɔfom ti me ba pani no na didede pia bonten sɛ me papa eku me maame o se wonnim awo didede ni pia bonten a mebu bia na akora no ɛsan bae ana ɔbɛtena dɛm ti akora no bɛtena hɔ no me sorry afi na me twa me kɔn na enye yie ti ogyinagyina hɔ a ana opie na ɔfa ne ba pani no ne kɔtɔ penkila ana ɔde bae ti opie ye na ana ɔsan etu ni moto na ɔkɔtɔ aduane na ɔde besi o ogyinagyina hɔ no ma wankla me nim baabi a ɔfa ebiem bɛɛ 9 no na me si me pia behwɛ sɛ ebia ɔwɔ abɔntewa me pie no oni hɔ me frɛ ne sɛ wo wɔ no sɛ me kɔ abuakɔ me kɔtɔ ade aba ɛno ano no ma ehu ni biem ebesi ɛna a me ti hɔ yi na ɛnura me wɔ hɔ makyiriba ɛfrɛ me sɛ ukunu abusuafo abaha sɛ omoba ne sɛ ontimi ne wontana biem enti no omo begya waware enti me ye na mbisa akra ne sɛ me sɛ ma ni hɔ na ɔse ane me maame nso abaye wɔ konongo be ma no nso ya we sɛ me maame ni hɔ na adenti na ɔba wa bra obi ani hɔ na ɔso ɔbɛto nana ɛne wɔfa ɛwɔ fie na me wɔfa no ɛnam to na be ma ni beyi wɔ me bag ni mu ni enti no ɔde sende me wɔfa ne sɛ me ma kwagye to ne sɛ me de pesika afiri wɔm hɔ ɛnu enti no me frɛ me wɔfa na ɔmfa me kɔ biem ɔno nso a ɔmmisa me asɛm ni biem enti me wɔfa no kɔfrɛ me nua mo nketewa no wɔ fie sɛ me kuna busuafo aba enti nkɔla ne megina hɔ na ɔmo ntie asɛm na abusuafo de ba na me maame ba nkɔla na abɔ na maneɛ nti nkɔla ne kɔ yɛ mo kɔgina hɔ na ɔmo bisa ɔmo ni mo asɛm ɛne sɛ bɛrima ne so ase me ma betu bɛrima ne fie hɔ me ba yɛ no wɔyɛ ne japadeɛ dada me ma bɛrima no ɛmma fie bɛrima ne be fie hɔ na me ma bɔ no atete na taaleɛ ama bɛrima ne nenam ɛna ɔno ɔhan dan ɛna ma begye efie na abɔso ɛnu nti no ɔmo ntimi ma me magye fie ne mɔso ma de osi ne dan no ɔna abɔnten nti ɔmo ntimi ne me ɛntena biem enti nkula ne frɛ me no me yɛsɛ me frɛ me wɔfa no ebia na asɛm no ɛnte saa me frɛ me wɔfa na wɔamfa me kɔ ɔfrɛ me maame na ɔka kyerɛ me maame sɛ aane abusuafoɔ na ba sɛ ɔmo ntimi ne me ntena biem ɔmo ntimi ne me ntena biem na obia kɔ aware a abusuafoɔ no obi ɔkɔ aware a ansi ne yie bia no ɔba fie nti sɛ me nso makɔ aware na sɛ bɛrima ne sɛ ɔntimi ne me ntena a memmra fie na me metena fie okay mame enti sese abusuafo wabusua na ate ase sɛ bɛrima no sɛ ɔntimi nware wo ane abusua no ate ase ba me maame no oni hɔ ba me wɔfa na anum asɛm na ɔkae ne sɛ abusua no obi akɔ aware na ansi ne yie a ɔba fie nti me maame nim baabi a me wa ɔmɛfa me mmra fie na ɔhwɛ ɔbɛhwɛ wa sana ɔka kyerɛ me okay abaya agya isu wɔne ne baa ni so ɔmo yɛ mienu wɔne na wo mienu mpasɔane wo ma nyina yɛ mienu mpasɔane na bɛma ɔse wɔde wakɔ mu abusua no an tra saa sɛ mede wakɔ mu abusua ɛno no menti ne ma bi ase ɔmo no isi a we no ɔbaa ho akɔyɛ he because of toa bi na ɔbɛma ne kɔka kyɛ nti ɔno we no nyɛ n'adwuma baabi ɔfa no nti enka mane ne amamrem kwan nka nyɛ saa ne tie de ne nti ebi ɛbɛkɔ aba na maame pagya mu kakra na yɛkɔba yɛbɛtoa so adwuma ɛwɔ asɛm no ho yie adwuma ufiri ateebu ankasa da man kwanta yo ebi anso adwuma
adwuma wo ho adwuma wa asem no nsem se ba so ana mabepie mabeto Dr. Papa ya huhum nsem ne ade yo mami abe okay mami abe wa beduru ha na mama yenni ni nkomo kan ne papa mu anka se ka se mami abe no a wa bini wa bibiduru mpa na oda so ye adwumanti wu ne ya sori akoho ka ye ti ba se de ono obo mpa ye se ne dwumadi ase amana amon mpa ye ne ase bibi kakra ni mami abe ma wa kwaba okumpada ne akwaba ejenana na mami Nes Mata also ye mo akwaba da Mata Trekeles on so na dra ikura no ya friend Trekeles diabetes edru Trekeles se niema wo de form ye edru no ya hodo miensa ya no wo shipa nti ekele diabetes and 10 okay na bacho edru ma be ma ye be ma no wo hunu me pacho ye 100 pa eno so ye 3 eno so ye 1 in listen 3 in 1 3 in 1 ye woni ye desra so yo ye woni powder ye woni ni cream ene ye woni nsuo yo me na wase o ya kwada wo hunu we no nyina ande ubenyina che okay mami abe kampaye gum yanko na me aho de na so e bia wo ma ya bo ye no ma be kasa wo ma waselete on se wo mo mra menye oje no wo mo dan adwumre no wo kasa wura yesra wo bedi ani mo kan hu ye mo bo kasa fe mu na wo mententi ase no wo mo ba wo du acha be se wo yare Jesus wo di mu ne ye bo mpae amen amen mami wo ba se ya na atekane no ne secretary no a fi se adrowe na ma udina ko fa sada makase ma danfo broni bi of Finland ubi sa me say secretary said drew our Ghana hanam say I was say how now say how what dey bra na behwe okay mama et say secretary no omugu so ba na kra nipa say mienu ho na nipa mienu ba say kama say da bia secretary nipa ba na ni America ne say dey afi dey GD no omanya agi atum America for the Bible no me de call ye no omakobo ye hu de wuro ma say America for afrem say omo person no me ye collaboration say de be ye no de bia be de be ba ho so omo oku a ye secretary for oku abrofo nyina wo yeah enti omo ba ha no a omo call ye no a kire say e no kwasem say abe e ba clinic e wo secretary say duro enti omo guso ne me ka ho asem na asem mpena na mempre gisem na Mmrantehene wo ka so wose mempre so dia na afi me hu dia me so wose nya so a pene so eno pene so ni na be ma ba akope nyankopon de wasi wo se jini pankwa wan ka se je bibifo nko a ti abrofo ne bibifo nyina enti pene so pa secretary ayo medas secretary said dro na ukura na enye me nwanwa se nenum na adesa no nenum no no ana ehu no eno be kro bi fra me bi sa se ne ba ne de na senra no omra da be ana me si ya fra no mo si ono am do mba no mo se Mmrantehene dro na sen na fra mamna na da emeji bi me fra na wo se eno ano no ase ne sei yare chenchire we sei pa no 5 days na no no asemi en hobi okay abusuya se utie Sompa na 3.1 wo Asem Mpe Nipa dwumadi so a mame abe na yene ne di nkomo no ne di na agye ne sent na agye ba bia ene sei ene se wafefia akunya secretary dru eye bibi dro krojen no libi no laba ujidi owunyi ni obesa ya bi gonna work on the wanye ni kura Lazarus Yesu Kristo nyana no said wanyi ni se obenya ni nua ma no kura so ni munyi nye ni gidi ase na ne American ne se mame abi wa ya de ya de ba ko a amanfo ebo udin wo ho pa ene sa diabetes ya de na si chiri ya de no ne ko odino che
Ono dia me say HIV kura nya na dan for no. Me do wada mame. Pa na wo kan o. HIV nya ne nwanko ni se ne said pa no so amanfo se watimi no papa. Se me hu na no aduru. Me hu ba bi ofidi ba. Trekeles. Ko bi pe wo ni pe bia ma wo wa wo benya siche yare. Siche yare wo be num hu aduru sa agi se tu sa de kro no a. O de siche de ba ye ne firi mu. Se beto sa brabro fukra hu ne de siche ba ye na me so abe he ba kan Dr. Abe. De ma sugar ba ni pe duane mu. Yehu de di ayi ba ye siche yare ba. Nti aye hu. Wana wo maje second size edro da no. De omo kan ne se sugar na die ene ulcer. Sa ya ni. Na ulcer de se ya de o. Ulcer na HIV kura nya na danfo ne sugar na ulcer be no. Diabetes ewiase yare bi endu ho a me be saye a me hu se ne ho odin sin diabetes. Ene cancer nyina se yesa wo abe heba clinic. Yemre wo be ma wontimi nyu so yemre dako. Oba wontimi nyu so hania atua wodun so a ebi aye kwotwe wodun so ne ade nyina yemre ho dako kra. But esiche yare no ebe konne wo do opa life na wo mutete no kombio ebe samba yeah sere da wo si didi gbe no wo sa kombio ebe samba wo control mo akase no si wo yai ebe samba wo didi a wo meda no ebe samba enso ye yare a oye just so ye football or that park so anka meka so tutu mirikado do sa no oti o wo di agro be kwa kwhye go numa house si a sana diabetes woti okay enti wo diabetes abi tufo brabe he ba kre keni amo ofutuo yamo akwankyere se de obesi a obeya sa stitch ni beti be free wa brabo bu na onsam be bio diabetes no me da wase adura de low sperm count be ma wo kra wa no so tete no ye ma no se duro sa na infiri oba sa de tie enne wo bre so wa me hunu se ufiri be ma firi ba ni hunu ba bia awo no mo nti oba no ye huru ankure no mu a eno an no be ma te se be ma no ntumi nshutu a me say ankure be huru mu am na tu still awo na mma nti wo ye be ma na wo yire pa wo a misre bo no na wo so bra ye nhwem ye ni nkwamwa no ka nkomo kakra ye se be ma bi wa ne hu nsu no nkwamwa no ebinim kura ebi so omuntimi ni itrate bi so ye ne to atete ebi so enuru average na enuru dodo no emu de he na wo ho aduro no ni nyina se enuru a ya waduru a ye de be ma emwo ne binim kura oba me bi abed enuru de ye be hye da ma enuru ankasa wo be sabi wo be tue bi wo be num bi ansana wo hu mo na wo a de ye yare na awe mo no wo enti sa member no tambia wo matiko ye kwate bamba bia onam hotel bia odin safa na tiko bia na kwabo no nyina kogo yare bi wona ya ase wo nti bo se de bia na nsa na munitirim bamba nsa na munitirim sa bemma no hweniye na ka chen so mra be he ba akran ke ne nhwe na kwabo anadwa ne kosoro yare na wase ho no apam nkobo no mo kosoro nti onu oba hia kwabo ano no abi wo kan samo hi na sa research wo mi nyina no wo ye ne hena adumo arade na ka kire eti woda me mash marker wo de hye no so be ma bi wo ho no mo sabo da bia ne sanam ne tirim da bia bisanse one na yira wa one na yira wo aja sa kwa no nyina akọ ya de nyense bi ko se be ma bi na yire se me ma na nye mama adai be ma no one ne na da wo so one na da kura me ma na nye fi se me kunu no wo hey eno no oba na de be ma nwo a oba a wo de na tie wo hunu yo be me bo a nsuo no kura oni bi nsuo no e friend sperm sin nsuo oni bi enti ne yire na nwo oba na abusanse wo no kuru hia nsuo no san bose da bi wo ho kuru hu nsuo da wose da bi da bia me hu bi kuru de no ho ye kama pa me sin nsuo no oni bi wo pum from agu oba na ya santi ade ne na oba na sese de wonyem aso wonyem da bia kukuru enframa nkwa ro de agu oba na ya sa wo sa wo ba no wan hwe ye wuti nipa ma na sebio na wo ye mframa fi se be ma na ma wo mframa ene gu wa wo die nu ti da bia bibi na mo yam na sa onufu ahyehye na ase wankasa wonam ho wani mu kura asesa sperm mframa na ye de agu mu
se wo hu bibia te sa bra ye beboa ne yi sanframa no afiri mu ne ahohuru mu ama na fe ya hwe be ma no so na kwabo no se nsuo ni bi ni ho e be ma na edu obenum obi nya nsuo ni bi enu ne ya nyame abode no wabo na wo ho e wade bi wo ho abe ma wonum sisi akwabo be bebiri nsuo be ye bebiri amwani ni wadi begum nti se bibia te sa wo oba wo kwa aware na da bia wo kro no woda wo be pepa na hanka chefo tro kan bia adim ade be che hanka chefo no nya den se de osi no and tia That was it. What can say be bacteria infection and also bacteria infection no yare bia no so eboa ma kwabo no we wo mo keka akwabo no mwawa samwa no de enye se woni oba akoda nko ana wunya woni oba da obenya obenya woni be mada no obenya but bebre no yatanya no wo bomba toilet so KVIP toilet no samwa no wo mfiri mu eti wo koto so na se wo ye be ma na se watwe aba no wakakra bi na koto anu kakra bi a bo se na mwa na furu ti wo mo furu ko wura mu a wo mo kwa kodu wetiko enti tambia no be ma no wo sori anopa nye oba nko na onya white be se be ma wo be sori anopa wo jo so no wato piu na ba eti se koku enu anye koku enu so anya mpampa na ba ansa na wadwo so wodwo so wi a ekire no na se wawi ase wo wie ye na mu hyehyew na mu kawo kakra wo hu oba na se wo hu be sori a na se be ma no atwen kakra bi kwa ase enu kire se wanya sa bacteria infection bi anu no kekaw ase ye wo da ase nya wo de ya bia office pesa wo no oba da na so entisa wo hu oba no so abo se na watwen asa na fe o se ntrase enya na no pesa wo no oba da na mo yare ankasa bi ye de ha no eturo bia na wo support na tare wo be ma na no tise wo waya tise odi nsuo gusa anya se beti aye kuro wo shatade no na wo posa ada kekaw asa yode asa kekaw asa yode bombodi abra be he ba clinic ni ambo yenkum sambo bo ha timi ba sa na tuafa video mu nyina na ho nyina kekaw nsuo gu ho na ho kekaw video mu nyina ya o te se dia mo bi ni na mo anim no o timi prapra wo anim na pra wo nsa ho o ho na prapra wo kon ho asa de bo bi atare wata da bi bacteria infection afro wo eno me bi se anammo bi otwena so se anu ahwe wa ya se de wo hwe nhwe ni ho hunu hwe sa bacteria infection na wanya no wan hwe on de sa ba kokura ko wura wani so se wani be fra waso betimi asi wo ho na wa simu yo hu asa aeroplane bi ba wonte wo hu ansa na ja kaka na hu na epo na se mframa bi bo bacteria infection na wanya no bomodi abra to de bia wani so keka usa omini mu wakwan bomodi anabra bacteria infection no obe haw obe gu awade oyire nsoso wo oba nsoso wasibe kuro ekekaw wotiti ayode ase ya bo se na mo na konwene gu awode na no na wide na no to fita nsuo no kopema na asan aba nsuo no kogum na se nyame amoa na se akwabo abako kowuram na wakoto nsuo ehyiemu akola no obe nane wa nane ntam kura na se basa wawo na wo na wo ye no ho a obefirim ana se de be kwa akwhye video obeyi na ba wo na akola na yarefo akola no onu anya ntehye wa enu anya nwa enu anu aye kanya tantanta ne tripori na no tantanta na nim kapisi sa akola no bacteria infection ba mera wase finally wo se obi a wo ba bi ne yeso wo nsuo ba ontimi nsuo ba da wo wani so on fana mara nsuo bi ani ba sa bacteria infection ma no sa bacteria infection omo de di sa ma ne ba okay nti oba beto asase so a na wa ye bibi ba sa nsuo na wo wase na wa kola na anom ano onum ano ba na na no so nsuo na na mameman na na no meman wo pepa na ba ontimi nkasa chiri nkasa nyina ya mremremre na de se bia o kasa kura wo hwe na ni ba ko achia aye mhwe mba bi wo hwe no wo hwe achiri sanu manyina bacteria infection ene de sankola na ba asase so abeha ba keke wona do tatahwe ba bacteria no wa kola animu enti akola keto be test no do typhoid no ulcer no infection akola keto woni be ma no wan hwe ba ka so obi kura de nsa wo na se ntisa bacteria infection na wo di awo no awo fo mo na mo di awo no enti oba ese treat akola se de ye treat pani na se sa mo de nyina free ne mu fia bon se ye makola no ye ma dwade de ye woni widiem ne amane de obesa de obenum de de be so no na som nyina ye wo de de begugumu a na som ntintan ne nyina betete na wo tini akasa no anate okumpada ne fa numbers no ne ba bia mo woro bra na ho no hia manfo pa mo okasa se ya na
man for taxi me say here number na baby or one ho here pa. Okay. Nana that's it, bro. Abehe ba clinic I know ka say odafo yo Kumasi Tanoso Apatapa new site. E chem say do Tanoso Apatapa junction a wadru yaso ya anesa. And junction so de be mo hu in terms wadru junction so ya so dan kese mienu a ebo ho eye Presby and afi Roman Catholic Church aso dan in ebo ho. Ni nifa so abo say taxi station wo ho. Ye siesie ho nyina abe. Ka chere driver bia say o come ame abe ho. Usane popo na we said the offer na bo say on sani fa so na your signboard ba ku si wo. Usi wa to ani hwe ni fa so bi mu na bo say signboard ba ku si asoye na nimu a yesisi ona won konkron etwen so do na bisi asasen so na ayaresa no ahyase aye adwuma. Yesre na ya ka kire obi a otie ye na wo hwe yen say wonya trase wakonya no so a hyase say o bompaye say won konkron de nsa be kan na urade de nsa ebeka ayaresa na hyase a eye adwuma. Ni nyina mu ne ye de ahomabofo emienu ato ama wo se na be ya be frɛ na obagimu nkyire mu bi a aka. 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso ahomabofo emi no ebeje oso na nkomotwetwe bi e ho no ye no watwetwe yesro obaya brantem na ye morning devotion no erade ye adwuma sonkokra brantem na ebebobi broni bi abecha me fidie bi na fidie na na me ma obi be kire me wa kire me ame de me hunu mu na me friend se wo mra na wo ba ye no papa bi a wanya cancer tumor ya ye no operation me ensa still adeni develop to oba ye no na me yes na de me use sa machine na broni ne say se obi yare na ewonumu na ye nya duro bi amfa nya afidie ne timi pepa yare no afri ni panim nkanka cancer se ne sa ni ama no enti na ye test ye ma papa o se bo so me no nko toilet da se onhu de wo ye no do bi kire nso omra ye ho oba na me se na de afidie be testing ye de pepa cancer no ni no ama na ewonumu ni nyina no adwumbre ya ye beba ya na ofre me se bible sumi ni on call toilet da edro nso amede man onya numbi ba wa sha se call toilet tum tan na edian na me se fidie no na apepa ya de na wo call toilet ne sa hwe odofo a wo hwe me wa wo tie me misrew eyu ho achenye wate na no ma wo wiase me se de nipa ntimi aye na abofo ntimi anye no se Jesus Christ di kan na be heba di na chia bibia be ye fa de na woji hu akije na wonenam ejo to me say kacha wo mo ba me say bra wo de bra fa ya de kase na abro so no bra ya test eduru a me wo pa critical fidie na ya cha minim enro no de say fidie no so na test na etumi sa ya de na akire wo enda binya eduru mako so wo me ho a etumi tu cancer ase hey enti chese jame Mmrantehene ma etere bia ya ma 30 minutes ma yo actually imagine ho no ma 30 minutes nana abehe ba clinic a lawyer Samson Pobi oso chiao omawamo said e wo se bodewuro no no kwasem ni o adum bandi chemist first floor and I lawyer Samson Pobi yo mame bompa ye twato na pato mo amubisa mame abe ni nro no o se na duro bi ani abonte aye to trekeles no mo bisa pa bet just awko abe he back oba ni aye lab test tentum dia no so gise oba yo tentum and your friend tentum yo medas for in what yo medas no so bi a opi bi abra ne test one Sunday amon okay enti e bompa ye bi se wo hwehwe bia wo de okọ Facebook abenyame oba Mmrantehene ho obenyame oba Sompa ukọ TV sa hudu wo Kumasi de ba bia me ho me na ma no na Mmrantehene de atudua wo do hwe screen na ma tro ten nche won be yimi afri Sompa for de om nche no ma yimi afri so enti ene tro ntam tro me mompa je so atere wi nyame ahode ya da wase ene nso bia woni yakasa ma nkofo ni mra na wo mo a wachi won na wabo won di se obachi won ni de awrade me serew bon wo mo mra
na bɛgye wɔ mo nkwa yɛ nyina mfa se da ma wo gya so mpadwa yɛfo nyina ahyɛ wo nsɛ awurade yɛ mpa yɛ ne sɛ ma wo dwumadie no nkɔ anim ɛsiane sɛ wohyɛ wo ho animonyam animonyam hyɛ sɛ woboro so yɛbɛda wo ase ɛfiri sɛ bisa no woyɛ ma yɛ de boro sɛnea yɛbisa so Jesus we dim ne ɛbɔ mpa amen amen Mmrantehene yɛtɔrɔ bi da koro yɛ amam kwan na yɛ mɛka nyame asɛm mate yɛsɛn so wɔyɛ adeɛ paa wobɔ mpa yɛ mɛso mpa dwumayɛfoɔ no ase titiri Mmrantehene good mepɛ ne saa paa okay abusuafoɔ moma maame asɛm a wɔbɛka yi ɛwa nanso kwambi ne bi a yɛmmoa no ɛbɛyɛ ketewa bi ɔbaa biara obɛhunu sɛ sɛbe anya ado a ne kunu ne n'adamfo ɛwɔ mpanatwe mu no wahwɛ yi a nneɛma a bɛyɛ n'akyiri nyinaa ɛnyɛ papa mma menka no korɛ paa sɛ ɔbaa tetɛ hunu sɛ ne kunu ne n'adamfo paa wɔne ne tu so ne ɛtwe mpana sɛ ɔbaa no ahwɛ yi a nea ɔbɛyɛ n'akyiri nyinaa ɛnyɛ papa ɔba mɛmo akɔ ababiew sɛ wadamfo no a ɔne wo kunu twe mpana no wɔne wo kasa me ne no nkasa because asɛm ne si yɛ no mekɔɔ ne hɔ kɔbisaa no ɛma ɔka kyerɛ me sɛ ɔno no ɔmpɛ me kunu no na ɔpɛ no anka ɔne ne nete na bɛrima ne ka kyerɛ ne sɛ me deɛ aduro ɛna yɛɛ no na ɔhu me no na ɔno wɔ ne yere a ɔne na wo mienu na me deɛ aduro bɛyɛɛ no nti sɛ ɔno de bi yɛ me a ɛmmema ne nyɛ me ya asɛm a madamfo ne ka kyerɛ me no no okay nti wone nako mepa so ane wone nako nti onkasa ho so onkasa no mepa so ane ohwehwɛ mu kyerɛ sɛ sabri ɔda so ɛne no ɛte ana menhwehwɛ mu deɛ ɛfiri sɛ nsɛnsɛm ne baeɛ no mensan mani nkɔɔ mo so biem because deɛ na asi no nko ana na mehwɛ okay megye di sɛ wone wo kunu asetena no ɛbɛte nkensie nyinaa ɛfa kɛseɛ no ayɛ mpena a wɔne wadamfo twe yɛ ne ntira ɛfiri sɛ ɔbaa biaa na woyɛ bɛrima koraa na wote sɛ wadamfo ne wɔyere ɛwɔ nkitahodi a ɛbɛsɛ wadwene bɛfiri hɔ ɔkɔ no nyame anim sɛ wobɛnya koma papaa ma wɔyere no ɛbɛyɛ den gye sɛ nyame bɛm nti obi aba ha no wɔka asɛm no wɔsɛ ɛna me kunu no wɔne me nnua kɔtwe mpena na madamfo kɔtwe mpena pɛ na mahunu sɛ ɛno akyi no nneɛma bɛkɔ so obiara nyɛ sesei woda so wabu akwa hɔ mepatwo ane abuakwa hɔ na mewo ɔma hɔ bio mepatwo daabi free day na ɔba hɔ kɔɛ no ɔma hɔ bio ɛbɛyɛ nasei ni ɔba kɔɛ deɛ ɛsɛ 3 weeks deɛ ɛbɛba na wokɔ ɔdam hɔ no wokuhunu ɔbaa bi nneɛma bi ɛwɔ hɔ mekɔ ɔdam hɔ no adeɛ a mehu yɛ pins a na ɛma yɛde ɛbobɔ yɛ tim ɛna mehu yɛ okay na bɛrima no wɔ hɔ no wosusu sɛ ho ane na ɛmɛ no aduane na nneɛma a yɛyɛ mu aduane ɛwɔ dam hɔ anaa ɛwɔ damoto no bi mu anaa daabi sister bi wɔ hɔnom ne nneɛma nana ɔgye de yɛ aduane ɛna bɛrima no ayɛ n'aduane mepatwɔ ane sɛ ɔno na yɛ n'aduane okay hɔ so ɛyɛ point paa ɔkɔɔ wo kurom hɔ no n'abusua no ɛkɔɔ hɔ no ateebu no ɔmokɔɔyɛ mepatwɔ ane okay ɛna ɛdɔm na ɛkɔɔyɛ anaasɛ ɔsoma nnipa mmienu bi ɔsoma a ɔmo se ne wɔfa ɛna ne soa okay moma yɛntie bɛrima no so n'anumu asɛm kakra yɛ nsa ka no wɔ ɔkɔkaeɛ a wose wontumi ne ne ntena bi ama this time no wafiri fie koraa ama wo ne ne ma no ɔmu hu baabi a wo ne no ɛno nti na
My friend one up a jumping because they would you would and working quantity. Which number? Yeah. I to be honest, quite strange to my ears. And the thing is, there's a lot of confusion and problems. And anybody, in Peninsula, the teacher of one is funny. And I said, baby, I man time about one is son. What you saying, dear, bit me up a press and walk up to baby for. Yeah, will be seen. Dear, can wish you what can be. Hold it. You know, it's a baby, I know come and here. Night, maybe. And we are no before. You know, be a quackayama, Chinabuan here. No, I didn't answer Koran, very young. Who is a separation bar, a rubber. In a dinner call, man, a bushing fool. And all my friends say, Omra, you could. Now, Kuala Kodia is good to you say if you are with the one of my headache, my jan on a new good group. Only this was a real behavior or call more wrong. I say, you know, Cassiano, my friend, now I'm here, was already in 3 things. My jan, dear. Na nti me ba kwajo usu me boa. All right. Na no kwese wagya no. O wan de no kwe. Nyina so ben ya wadaroma. Nyina so ben. Na me ka se metimi akasa asem na kire wo fun yi so a. Na entro. Because the tennis, you know ka say. Why introduce you with one man there? Yes. But having been witness with my bare eyes and I did this and you see I was stepping in. And she say, in addition, I towards a seminar. Yeah, the cockatcher woman and I the other 2 women and maybe a woman wedding. Barbecue. Until the cafe. It made enough for you so work. That's machi. What I'm man, maybe that's we know I can't order to money mono. Maybe say me change be himself. What the kotu abusuan and him saying. Say abaya no. Subaya no a woman dada no. And one will continue. One being a no bokunu and rami. If you are my phone is. Being a no bokunu ashami. Being a no cafe. Chairman, in person machine, in America, say, never whatever, nature, monocrate. I was not stepping in bed, and penny forecast him be Sabio, or penny woofy in the Bienne, a woo room. Na ye demona, yes, Nana, Obano. Can be bisa wo se wadume unti sanu meno na I mean, I don't believe in that thing, but I always tell her say ye kasa was oba adibia always taking one what I say when it comes to them I wouldn't know what even the marriage is no more crana. You don't have to do that. Yes, the life is too bright. I was a force of colonial uncle. You always open your mouth now. Okay, senior. How do you expect me to take care of the kids? If you these are the reasons, sir. I thought to avoid everything and everything you can say who say a man you have to call off the situation now for the as I was saying, may say one best friend in the bushing now you know my heading at Tanasi. And you be that say, me say, me man of 10 pesos and I mean, okay. And you are no crack at them from Tennessee. But I made a Galasam. A Busiana Tanasa. Or Mummy Mindy or Muba Canada was a heading.
yɛyɛ ne yɛde yie ɛto yie dada so ɛni baabi a ntan no baabi a I can't do so that wicked say you know one ma even me hear this one after I said they say you baby ma utana you go victory because the ma wo say at least na ye a man ne kora no na ye bia man na wo so wo ya la obetumi I take care of him kwa ni bia nanka wo say me it wasn't like that until no reason next say what dey maybe say obeware biem no wo say ye bi fine e ma so na emom no o ka be bisa wale o egunkru na amamre bi ewu mu bia na ase dey say wo ye bia no wa ye okay enome na akofa sanse wi nyina ba all right what dey my friends. Okay, I'm gonna for in short, no. Beman say no one can separation. Separation the divorce, but also on one the be ante. The can say or say or more tenacity. I was an organism on who no Nisha now more tenacity. Our dear Gunkuru. Fine, Beman and some market catchers say. Obai mumdia onware bi na nso ne made obebo obai bietri na wape won na setena ba bia ombetena aya asundwie beba anti nsema okeka no se otumi ye ne saade a nanka eye na nso ni nyina echi no awade egunkuro na wo ka no kire se ba mai woni mamamre ni amane ebi kura ebe hie nkurobo mu no na kire se ono ba mai kura na ese bia so pa oba ichew so na metre no nti megidi se oba ye busua no na ese ye na omudi nkita ho ebra no be ma de se wode nkra no kɔ na wa ye ready se busua no be frɛ no na wona atena ase na se ye kaka na anye ye kura hye bia wo ho bia se wo ye de ma ne ma so ye ma so a oba yi wa ha da say ne man na mu a obey na ehwe ma no ti oba nso so wa ha da ma no ano no se wo to body e banche ba yire emo ko se ye no amankwada yi a eno abi na obey so onso obedie nti omo migidi se de aka no se ye ne abusuo ne nyankita hodie na abusuo no so se wo fo wo mu no anka bibia ni a obegye agina mu no chese obe ya kwa sori ababa kan se nko okopɛ sika bi wono fa wono okoje adu bi gutu mu agya sofo asem yi no so asem na we no ubi so obe wa fidie so enye yi senti ampasa nka wo koje akɔ aye wo fa ho adwuma na bi etsa ɛhɔ de empɛse ɛkɔ hɔ kora ɛno ansa to aro huni ɛya kwankyerɛ na sofo bi de ma no sa kwankyerɛ wo kwai ma ba me yani abefie kora wontumi mfansi nanim gaw sɛ akwankyerɛ bi anka me kwai na wani abefie nti bi obe divert sɛ me wo fa bi na anka me hia de won ho ne nti wo no akata chaw busuano ana sɛ ya no tita won na yɛn frɛ na yɛn tenase no bia mo no na ɛyɛ on se we na na de bi ɛyɛ ka sɛ no na yɛ nwona o kompete de na mebika ɛno na yɛ nwona anwona ne anwona ene na asante ne asante nti saade we ye ka yese kan de twa asante ne bono nti ene no but difference wo mse we de wadwa na jan kola ne 3 years difference wo mu no kata cha wo se asem wo yenhwe saade we se etufo de a asem ne mre ne ntino yenhwe de meka kire ma yenwa ma no se oba bi anyere ne ho nya adwuma sisi ko de adru no ano woden oba bi anyere ne ho anya adwuma mo ne kunu because ba konkon aso a emema nsese no yanso ya ma yani adawa wo no ma be ntimi de ekoso ni ade nyina na ekom de akwala no e na okache ni kunu se edan na waton no onyi size sika de bi na so onyi e na oban so anya boto no so de no mesem bi ko ye komu no na edan na nya de a yaton eno na ezi akogina so de toso mienu ye oil no
obey katacho so hoye nko na so ye di asoti ne de ani fam bebi e ko ye no ko oba san akoka no krampo de asan akoye problem say asa because of fei ebi akobusa na obema obi say be ma no so ope unti no ono so akoka cho fa ne sa wo fa ase wodo nam sebe asofofo so yesa nya na asem enya be ma na asem enya na asem ayi woni ne wo fa asem enta wade whatsapp no enti no de pese kan nyina ne say ayi woni ne wo fa asem sese de enti e ka so ne wo fa no so agina so ama sese na asem yes of ne wo fa so won fa no e wo kwan bi so enti de bia me kan me say wo fie rap so tu a wo no ma edipa no wo fie ko so ye nwura obetu be ma no wa plan na yi dada na me de kaka me ka che enwa ba yi say obeta na nima yesun but wan hwe ya na sebe obewu ana obedwendwe bibia iwu agya ne ma ho awade de bia yeka enya mu nkwa na mawade egu me de me advice obema ne utie na numu nsem a wo kana na se woni mu de e wa awade mu se obeye ne saade ama me kaka me enye so yi de edan de okoye no wa wonu muto se na be ma na sinifi awie enti izi ankola na meka se bia oka ho nemo oso obegya wo kwan according to the statement obegya wo kwan ne wa ma osika dwetre a maami ewa abusuafo anye ne ye begu aware ne de nenso de wo ka no se koba mu saade a eno de ne be hu kwan be fa so enso ne obekasa awade ne de se de e ko ne de me de kakra bi a wutie firi be ma no ne ade no se sisi ne maame ne sowa no mabam ye be se sowa no se du mre bi ho a munya abotre kakra se wakọ kan bibi se an wa bu be ma no ne ade wa pam na firifie ho dabi woni obey wo ma eno no akọ traffic o ka se be obey pam wo de hye na ekwa bi so anu so munya abotre se de ye ya se be mu nyansa de iko ya obey ma ka se awade egu nkuro no sa na ebe nya abotre so mu so nya abotre na obey se abusuan no bakwa kohia na o ma kan bibi ate se de wo kan dia sa na tie because awade nya awade wenkwa na agu ana afenso ofano so ye be sere no ade we na ekoba na ye de ofani nya botre emu oya de ye tie katacho sesebe wonu oyire ato na sesebe ekwan bi so no nyini ni akwa wa de omumie no aseta no ayese obi etete no nyonko na ya bam sese wakakofo oya danfo etu opekwan bi de wo kan setesa opekwan bi afaso na we na yesi akwan na opekwan bi afaso na nyame ncha de aseso bonsam cha de o wakotutu ne bag no ko nse toa bi toa no so obusa no sebe wose ne wofa ende nkamfa no ho de na enso sese no wama wofa nso no wata wade yachi ana obabo ayi so no so hu se me wofa sese wode me na masofofo so na se yi so enkanya be ma na sem de nenso ohon so akofa nsem bi aba etimi de me de ma sem si ne kaka ebetima ka che enwa ba yi se omo mode nyame adom on kwa de zi o abusua ne maame nem na yi wo ho se be ma ne se wo ba fie a omunya bote ne be ma ne mra fie na muntie na sem a wo ba beka no se de wo kan wo timi ye ne sa de a me de kwa bi so no advice wo ho na sebe nyabotre na trans na fare oma na sebe awade ye mfa nko heaven na be na nso ne anso no bi na tia no me da wase so for bremo kata che odi wadawo ma yebo ntew na za semba ko wa chire nti mama odi na minwa ba na make bibia chire se wonhwe Kristo anim because say nipa sibone kwaso a onwie ya na honto no wasibone kwaso no ubegya no ubegyai odi e bon koso bon pese nyame se omo da nkwane anwoden na odi woni kwakodi akira ebe ha adwene menwom ka asem bi se manya adwuma muwa mema this time no wosi etwam oye oba wo ye adwuma akora osika ebe boa fa muwa bema kata cho ye mema no ebinum adwenye ebinum o madwenye o madwenye kwa kata cho mesere se ko mum fisika muwa wodi wunyam yi wodo na wo yi adwuma wo kora osika ana men konkota se wo gya adwuma wo ye nurse wo si me gya adwuma me kunu ye scan so so betu be command enya mistakes wo ye sa wo bebre eti mesere ye nwia ma no mo muti ye ni sa ne mele twam ye adwuma na so ko bi account na fa wo sika gum wo kunu gya wa wonya baabi me papa to me for se wo ne wo yirete wo tontoma ba koma na katache to bi si na no wo yiri gya ya odrese na so adrese me di we gya ko akoma to nyame wo be pagya wate me that's abrotia kale chobema obrati sapawa obo anim ne sanya oda obrefo sada na ekire dia ka wanim no eno na doso na ewiase wonsu no kuntu we na hwan a ni nchia na ekoye yu baabi a eya akọ baabi
na emma dodo na no me ka kire wonom na me nananom ne me manom ewia so say you obai nemlem so de wani beto be ma so abedi udokono wie what why ye adwuma fa boso bo yam emfa wani nto be ma so nyesa daachi bi no wani betutu aka wonsem ene wo ho ade me ka kire ma ne nyina ne say yiro ho na ye wadwuma wo ye wadwuma no so na emfa wani nto be ma ne do na ene abenti no also so ebi ni fia na wo ba fine yes e ma ye supporters of the men ye boa mema no wa bribia now so na to da bia sa da wo se bi ni ho no ene wasa wo kwudiem enye se na mpesa nkwan ye denti no me kodwom ene na se na ne ma no dodo na yesa sika ni so ntimi di bia soso no wa ye ni bocho no wadi obedi wie na se do ne sa na ya na ye nkai ewom sa wade ye mfa nkwa heaven now so mema ni bi so se ma na brabo akokọ ba tan anasa akokọ bi de na ne ma edi na chie we no wono ko anam no na blabo no eye wese gari bi kura wanya di nta dokro kura na obu ne wi adiawe na so nkwada ba be ka ne ho oja wo mu wo hefa ene watimi akwa ye adwuma enti ema no ye fa wantu ya hofo de ameka nyina ne so wo siso ayiro ho ye adwuma kita wa boso na okunu kita ne de ne boto emfa wo de ne bo ne de wan hwe ya daache no hwe wabesia se na ni ase nyina mini black ya sole ade de why punching bag ya sole ade de why doormat ni etietia so all because say you always depend on the men e was say emra so say man no o man ka say gira o mu na so no o mu ye dependable of themselves enya say bibia na do ho ko bata be ma no be ma ni wo a woni ho be ma nim say wanyi a you have no where to go, you have no one to depend on etia bibia de opa bia no de yaw e ma mo nsori na mo ni mra dwuma na nketa asia na mo ba no mo a ye say eyi enkokora to sa ekomabunu diem empanyin ni fi wona mabunu ni na ebe sha na mu nti yesre wonu mo esi so na ma ya no wo mo ni nko madwuma wo mu sua ho suku mo kono mo ni nko ho na nya sa na odidi be ma do achi a wan hwe ya daache de ato enua be wom se ense de na so ne betimi ato obi nti wenya adesua de ma afoforo ketecho be ma ne nya na se de wo sika nya se ni mu animu ya no wo ka na bi ebeduru achi bi no enkola ne dabre ma ye de wo madidi mu so aye de na afi dosu na ekopiepie na esa ba ase no ma cho me dase be ma usune ne kasa no ni kwadu bia obo be oni kwadu bia wade bo be bet mo de ye man pompono kwansa ye kodi bia computer so aba sem foforo so asan ba ye be koso sesi a montwen eh sawa e de nso ne gu frigi mun ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kanjen akaline water ye gu frigi mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai se ka se nsu ye nkwa na noa ne kanjen akaline water e ye nsu a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu badafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me pese obi so hwe no wasesa ni nsu a wonom no kanjen akaline water na ba no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bia won sani fa so front number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Mafuya meya yesi hepatitis meto ase mesremu asa waya bi na ekiki me emuya meya sciatica any bone fracture no yeduru Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture no mpemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hwe me wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumamu yare ahoro, typhoid, awo, dunsomu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko wade abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansa na wade mu nduro na nanam no akam. Accra or Kwabenya ACP Road. Wasi Power Bus Stop wo ho a. Kumase or Feyiase. Wani Josbro filling station de hwe no mum. Ena takra de so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa fi ankasa.
Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Check your counters, quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. I was here for a sample for a set. Now, Mama Menkanfo Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Koswiedria Babesi Okwa Premano Bidumu Yasantuano no. Ono so hepatitis B. Na peja naturally we are seeing na hepatitis B ayaresano. Yadin for we for back ne hepatitis B. We see ufia. This in yamebem. Na mami aye bre enya hepatitis B yedrua wode ahwe nipa hwa emum wose se wunya nsenche na brantem obi abusia wana wakwaje hepatitis B edro na bo mami yabaso a ama American Bruni University kese pa World Changes Summit mami na yebo na baso e wo Dubai abonten wona woye abibiduro nyina eno dante ya wona wakwaje typhoid eduro se typhoid de ene wona wode syphilis koye wona wode chlamydia koye wona wode jonsum yade koye wona wode prostate koye de ne kidney ho aka ne wo hania we nyina wo kura ho danse kron ya enya gorokora eti abusua se onipa da sane wote ho aye ho aduru ye wo ho aduru pa na yadre ahmete Dr. Koswiedru ya aduru nti ne frede sa ne branch kese pa ewo fi yas Lake Road bosontwi Lake Road ho anoma le bosontwi road ho wonne Jasbo filling station no na edin hwe ne mu ewo putoja ne fi yas hye mu ho a enkran kwabenya pokuyase ACP main road no so oho den edukro no a enfidi kro no a doctors kro experience kro no a takrade branch no wanaje estate wone anaje MA primary school na edi ehwe mu omodena se obekore nchai anaduro bi efe ne hebate ne de nipa da sani biara se ye hunu bi wo fi a ese ye chewo because opese okoso sudden death to your own body hupa heba mesa ne pada no bibidura manfo peja no kosoro pa no jirikajiri ya memedru ukohormo a ubenya bia hwe hafa adua ya heba mala mexile ya malaria dru ane bodily pains cough care ya wadru na adua ya heba tonic so ye mujedru adididu ne wumu betemanen ha kura border na friend number C 0244544422 0244544422 on WhatsApp number no 0555797878 WhatsApp number ni 0555797878 Odifo Samuel yebo wabaso yemu pa wadwuma hote wadifo no mu adifo no nyina wadifo Samuel wadwuma hote pa ifise waka no kuri bia wo se wo de won ton yi bia wonte asori bia na wonte asori empaye na wo bo na wo bo mpaye na de awurade beka na wo kachi nipa no de awurade beka se nipa no no eno na wo kachi nipa abusuafo ni American se odifo Samuel wo se ade bia kuntia nipadua eniema bi koso wo abrabom wonte ase wo se yes wonte ase so da ifise bibi wachiri eno na wo bo ho mpaye wo se wonte ase da
wonte ase da efi sɛ bibi ɛwɔ chire abusuafo ne America ne sɛ bomodena na kodi for Samuel ho ɛyɛ ɛka bi na ehia wɔ animguase bi disappointment onipa sɛ ɔbɔ a ɛnyɛ hɔ yadeɛ kwankro bi abɛda so wanu nura ma amene mu ayekuru ɛnkɔ ɛnyɛ ordinary yadeɛ court sem bi da so nti woda na dwo ɔbɔ brimbrim mesrɛ honhom awareɛ obi na obɛda na dwo bia ɔba ɔbɛma wo akwantrisɛm wawaresɛm odwadie wo store no gua na eguo enso yi musika nkɔwe nsa wonyi musika nkɔpɛ ma biribi wakyire ɔsegye ade a babura na koran kaseti anko ano mo ho mpaye ɛno dankyɛn abra ɔso onye sika do loto number ni hɔ ɔmo ma me bayi sraw double money ebi nsi ne hɔ no da kɔ Ajaba family house ɛwɔ ahemboboa no Ashtown wokɔ traffic light no so no one yewura kasbin dan kasi manhyia traffic light no so no na edi ɛhyɛ fɛn so bomodena de kɔ hontetem na wɔhwɛ wo kama pa na wo so di adanse na wo so yɛ person number no yɛ 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 abusafo mama yenko asem no so na akiri adwaton de aka no yebema monsaka panyipa yemo akwaba mejosu papa atezai nyamia domboko asemi nra ombeso ha ekwan amem na mama yeni amane bema asembe na sisi ademoten pentenkwai that's it, papa enyumwe de boko dedika what they say basho efe me kodi asafo Clement yo ofre hene me fe asante mampon be poso yo omo sa mo papa krum yo okay yanko enyumwe de boko na mewo go so ayum so ahafo region na me yesofo ewo ho ti menua ba akon so fie kromo bae be kan ho ane ye ne wo ho na oyi nu adwuma so me nti be na kakra na ohu oba bia na one ne te na okọ oba no ho se one ne kotena se na omotimi ehu bra ombebo no ani so nti bra omkọ ye no be na otweme ensantem no na yete se 24 February menua na fim nti enyumere no yentumi anko nti anopa no na yekọ ye ne omkọ unua panyin na akuma mpacho menua pani yo nti yekọhwe na eye no kre se wowu nti yenya etu ho anamo adi ho dwuma bebre nti yese ye de yenua na nya dan a wowu nti nkabusua ne meboaye na yentimi ho abusua wo busua oba na busua no meboaye na yentimi nsie funu no na oba no ese onuamo a o maame ma chese onuamo ankasa na edi na wusan owuye nti na ise yepese busua ne boaye na itimi esi funu na ho ka nyina mutimi besomaye na afi bibia etimi twa yakọ ho mpem bebre ni ayum so ehene chiame ekọ ho de edi kan yakọ de etosomienu enso ni nyina no yante emuaye papa bia ena ede aba Sompa TV na mo aboaye na kwan ye befa so ka ya boa ye yi nyina ye sifu asemu ebitimi ayi ehunu kwan ye befa so ne ka aba ne nyina etimi ayi afi ho na eno anu no yo wala ruma ya asemu na mo wo hene na mo te semu nua na wu na mo kọ hene na mo kọ hunu se wawu ampa e ba so ye wo ayum so na unu so fa den fa ho ye den ho nti yen ho ne ete ho no ye na dwuma no na ise okọ ba na oba so me la dwuma no ba so an nti ho no am se dwuma no du emre bia na asateko nti okọ ba no so ne ko ho na wahwe de ho nso so dwuma no se obi benya bia ya nti ho na ewo mu ayete se wa free mu no
And I'll say, okay, now what can we be say, or Barno, Nina Meman, and the far can be so, or Mama, and drew no my answer say, okay, sir, or Barno or Henty, if call Barno. Channel, your caught 2 and dear no more channel, Banich him say, if you channel Sekai, you channel Sekai, good God. But why, if you channel Sekai, more money will say, if you channel Sekai. Maybe I show you any Emma, and Asem Ketua, my Muji 2, Ninja 9, Hunyana, Nasem Ketua. The Obani be who the interior. Okay, you better call Barnoson and now, me share now. You. Oba. Sekai na pre-plan zano. Omucha nensa sekai, nensa nkuwa. Yo, okay. Mama yen come mama so mama. Ukunu na afri mu emeboa. Ukunu kuma eba mane no, o se wa unua mema nom na edi be ma na wusa. Eye dai sika ho. Oba ho. Eye dai. Dika wale be ma bi. No se. Na me ne wo mema ampanimfo no. Tina asetene no munye. Ana me se be ma no mefa we kitwa no kwa pani no no montana wo sehwo. Nti da ya wada. Ana ofre me se abaya na beduro me se han. Nti abaya na beduro ne se ba ko no so school ma se ye kwaje ne transfer ne se di ja onua pani no kwa no mumko. Nti ye kwaje transfer no mu ye ba no ne se abango ta na o ma ye no ho no. Eda ho. Ana ye bo atra. Na se mi nua ba ko ye frɛ na tobra. Tobra no so me yemfa ho. Na me so go ta yi so ade obi ana so. O ma wo ne ukunu no mfa ho. O ma me ne me ba ne mfa ho. Ha wo ba. Ya enye ukunu wa we ba. Dabi. De mini na jai. Yo. To so me yemfa ho. Na me ka chire me kunu me ba ne se o masere me yanko ni na chi. No mu di ya chi e beduru fie. Nti eduru fie o na mfa o mba se me kojo o mo kwan we station. Station ni mu na me kojo an kwan ba wie. Beduru ne system ni anu da so wo fie ho. Na me frɛ me kunu na waka mu no. Unua ukunu unua tobra no. Ai. Woni ni nya na netifi. Wonte ho o ti ba bi fufuro. But ukoja ankra no kwan ba na wote wo fie. O da so ti fie ho. Na me frɛ me kunu ne wo so mi mo se wo mla. Na atobra be pra me nti wo matra me che na me nware. To ba no kuro be do no sisa ma ye ne ntam na adwuma ne ye na me se bra kwaku tra me je me nware ye so be pra me. Nti wo tra me nchen ya nti adware me dware nyina de pressure si me so. Me hu kura mfi. Sisa ma ye ntam ne enko unua ne de nso no so. Na me fa matare she ne kotena so me ne se me ko ni nyina me ne be ma ne ko nyina wo de atum di achi na me ko no ye se sisa ma enka hwe be se me enko di na chi sa ne ko nti ye kotena ho so me ne se adan de ma ni di tena ho ma ne bo anaju 7 mu ho no ne be duru fie no sisa ma de na ye be ye na me so ze ade asa me ba no so ba de pound bi bre me nti enka koko ni eni na me ko to mole na me hu si ja so nti bo ma ne busa me ko chi se sisa ma na ze nkora nyina afiri unchen na be na wo frafo mba onye wetimi ko nso me se nya hwe na me se mini be ma ni di hu obobu to wan mu se minu ana samba oba ye ne se dwane na bene meti nkura mienu na aka ne di amo mo na aka meni be ma ne di no enti me de ate masa be ma ne di na masa nkura ne di me de ate ni nunu se de betimi adwo ma me ne be ma ne di wan minu ana bai oba na o se monya bia mu bedi na mi kunu ponte ka se isa me e bia na kom ne de no ti sabi ma nunu ni na me so na me sole asa afa chance ya sebia me no se nya dwane nti na mbae ebi kuma ko ana me se bra kwaku asem o ye no waka no asem o ye no waka na de ni kura no ayi no ndi awia ni nyina tama anopa ni anopa na ni nyina sa ayi no me de ayi no light for de ayi ne ni kuta no screwdriver bi sa na ni kuta ni sa apima nyumire ni nyina na me se bra kwaku asem o waka kire me ye nkodem na me fa kuko ni nkora ni nyina ko wura dem ti wura dem na me tu punu mu wa kire na me se bra kwaku obeka nsem bi enfie no so bi wonu mansan mu wi de na asem de enso so na osisa ma ye wie kura ye bedidi wi ya be kwa mi so akwakoda nti me kan sa asem ni wi na me hu so apem pono no e wura dem no se amasa wura amasa be wura dem ha mbedi koko no dem no akonta de be pa na obese o kire anope asem isi anopa 9 di unu aba yakọ yeso me mama na abo 7 I didn't know yes I be kan dwane di we dey usu nti akọ dem asa to dem wa obeya nti wan me hu se wa hwe be ma nani so wo dem no si da bi eti say dem no ya de na se misuru na ko wura dem di nti na wasa to me dem a obehwe mani so ne wo de Ghana mra he onsa
say bema no she Boston kwa na was ye na so o born me soon me no peti me oni me nua ne ko bo mo abon de se buo bi da na me nua ne tiksi ko boss ana woyes wo pra me wo pra na omo de apia bonten na omo de ntokwa na apia bonten ana wo se nyem na me pra ntokwa me ka me ko ntokwa me kro wo me kro me to me sada wa ha me ama me se tokwa me no ko uti akobo boss nti nyem na o mama ye wa na ma we nyina si ne se minkuma afo mo tietie me se oba na atwese kan ahyebe ma ni nsem na wo de atwa ba na me se nti sa wo fie ni akiri na me so mo fie yem ti de me meka na eso ofa atobra na ha be ma na ma we nyina si o mo se da chenchena moja na firi mo ma so ba no kwa de esika na me se nya sika na chese dom ni bae minkuma afo no frefre minua me ma mba o mba so mo de dom be nipa be 20 mbegu ho wo ye na me se minkuma afo aye wukunu yi ni nua ma no aha minua me ma mo yere mo ti minkuma afo nua me ma na yere no minkuma afo ara me se nya sika mo wo fie na chi mi so mo fie ye me se nya sika ya yi ebo no ko hwe so sika ama na se da na minua be ma mo ye se emoja na firi atobra tiri nko ade a no mbekum be ma na me so me ka ya se be ma ni de obi di hye ana me so mbekum be ma ndi omunkum e fi se on na minua ba no omunkum ya na te se o na akum nti be ma de me mpre mo omunku no ana mo se ni ya me so ni mfro me so be ma na kra ba sa kra no o dwan ko ma frɛ ko me so ko do ye me so ana mo se o mo ntia se ne boy ba ko hwiri si dem to hwiri si dem no si sister na so mo ka na ye ko se be ma ni ni ho ampa ana mo da mo ni na so mo ka se wutiri nkwa se wo dwan ko enki bekum ndi o mo ko ya nduru ba bi se de mo kwan ya no hase na ma me bi frɛ na ko cha e bi na no se da bi be ma ne hye ba na chi ne che se me di na hye me chi se obi ehunu na se ma me ne ka che se be ma ne hye me machi nti o mo san ko da mo no mo be jira mo se so de be ma na si na mo se o mfa ni sie twu firi ba bi o jana mo se da bi obi ani ho no mo se twu wan twu ho e be wo wa hwe no mo so me sa twe me e wo me hwe dem ho mo se be ma ni jira mo se so wo si o yire na chi wo ne de afa na o ta mo na so wa no mo di ade se kan ni twa ni ha fe ni ntasi hwan de twa sa ay atobra no atobra no mo ne twa ni sa se kan no ti ba sa no se mi fa ni insurance mra se de mo se twa ni mo jane ba do mi fa insurance mra nti mi de meyi nti ma bom na mi insurance ndi akọ se de se da dom ni gu akiri no mo di mi ka gu na nti gota na mo nua na ya sa mi fa mi no kohwim mo de bo ni pa achi ne se o ma fa ni sa ni do be se to yi be dem to ni sa sum no da de hye wo ne kosa na mi nua ba ko so twe se kan bo ni mfini sa nti sa mo du mi ma mo fi na chese wa ye mmele no da na me bra mo fa no de ne ko obra no di braba ukun me bla na jasa enya wo bra no nyina na twitwa no da bi atobra ni e force ni na ya o me nsa na bontino so force e ka ndu mu nyina ye 12 ni pedu mienu eno mugu be mai so kai esa de atache bi wo no ho bi sei moja dem se moche hospital amodena call hospital no okay enti wo ye wo bai wo hunu asem wo wu ha sera na zi aden ko ene ni ko si an tuntum na na yela na ka vitanu ko wana no ma say mama afena meno ne fa ya funu ndi asam no hye na ma ne se fena na wo fra hom afena na wo fa furu ba jan te asam no hye nti ya funu na say ba jan kai obe ye funu asem Yehowa mama ka fra wate de membra mo ba no si ze re asia no nani ko so ni nyina ye white ni sa de bia wo nam zibra nyangopo ni mu ufo to de mo mfa no ko ti duru kwa mu ba bi no ne se ni nsa no ba bia ko na etwa no na ebutu ze no sisa ama ni nsa ne dan no me dan ne nsa no ti asemo ti me kan ya no ze me nan ne nsa na kushim wandi mi anka sabiu endi edini duru akodi ayi no
ɛno ɔmo pagya no kɔtɔ mpa no so nti ɔmo de no to mpa no so ɔmo sɛ ntini no mɛma ntina kɛseɛ mmiɛnsa ɛsom saa bɛso akoma saa ntini mmiɛnsa no mu nyinaa te tie ntimi nti ɛmfa no mmra ayɛ gɔɔso ɔno so na ɛyɛ kɛseɛ mmiɛmfa no mmra hɔ te tam a yɛde no kɔduru hɔ no ne kyɛ sɛ ɔmo ma off tam a doctor panin no bɛyɛ sɛ ɔmo de mogya ne si no so na ebia si na akwan mu na ɔmo ma off na doctor kora panin yɛ sɛ daabi ewu deɛ sɛdeɛ aberanteɛ yi emogya atu no paa yɛ yi a ebeduru a ɔmo asa ma off yi deɛ ɛhɔ a yɛ kakra ebi na mi su na mi dan fam ntu nti hɔ a na ɔyɛ sɛ nya abotere yɛ hwɛ deɛ nyamba ɛyɛ kakra ɔmo sa sɔ light no sa sɔ light na yɛ kakra na ɔmo so wagu deɛ duru deɛ wagu kɛlɛkyɛw yɛn ka yɛ tie fo sɛ ɔmo hwɛ Sompa TV no ababaawa n'akosɛm ne deɛ wɔn hwɛ na abɛɛfo tenten fidie ne so no ɛyɛ Facebook hɔ no ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na Sompa TV Ghana mera ho ɛna wokɔ ɛyɛ YouTube no nso so a ɛyɛ Sompa TV hwɛ abrante anim onyamfo ne mfonyi da ho sɛ ɛyi David me pamtwa mama yɛ deɛ wɔn atwitwa ne nsa no na kɛtɛkyɛ yɛtimi atwa yɛtimi atwa obrane nsa na basa ha sɛ no mo no ama enam no yɛmfa ne picture na yɛde sekan ne picture die wɔn de sekan no atwa no kɛtɛkyɛ wɔn twa we sɛ na enam no ma ɛka nkasɛɛ no enti na nam no ato akɔ akyire ɛna yɛ ana ɔno akatale so enti kwan mu ano ɔne ne yiri yɛ kɔ ayasabea no ɛna nam na kɔhyɛ inim na ɔka sɛ sister ama yi mensa ne ma ɛsɛ nam na akɔ akɔhyɛm no anyuma ɔmatwa ma atɔ kasɛɛ no ama nam na ɛsensɛn ho sei ɛte kɔ akyire na enipa te na wiase a obi a mɛhwɛ Sompa TV YouTube ɛna Facebook Sompa 93.1 FM afei nso ɛyɛ Sompa TV Ghana amanfoɔ ɛmɛhwɛ na enipa a wɔda hɔ na postmortem bi krampo ɛwɔ hɔ kɛtɛkyɛw ɛno deɛ ɔmo David mo de beto so amamia na a doctor foɔ no nyam sɛ ni wo akyi postmortem a wɔn yɛ na wokɔhwɛ abrante ne picture wɔda so na ɛkyire yɛsa de saade no ɛbɛto so a yɛrɛkyɛw ma baba wa ne nto aso nyam sɛ aka kakra bi kɛtɛkyɛw na ɛyi no ɔyam sɛ ɔmo kɔ ɛyi maame to aso mame ne yɛkɔyɛ ne sɛ baasa no tam wɔn yɛ so wawu no the kwan mo ne police station ne wɔ na me de asɛm ne kɔda wɔn de kɔda wɔn so ɔgya wɔn nyinaa so abɛne na mfi nti wɔn ekum ukuni na obi ane na mfi de baabi nti asi o na je sɛ nyɛ wɔn ne kum no ana katachozi ya so mapa sisi hukumu bia ebeo Sompa FM anyasa Ghana constitution ya sisi obi kumu bia ebeo na aya asemu die na saa no ma we Ghana ha na sisi amara we yezeba amara we abroche na so mpase no na Ghana ha do de saa de we ba de a so obi kumu bia yesi ebeo it is all by growth and life is risky because dabi on there so mo nua ba no ai na kata chow ai untie se so obedi we mo chi o untie o mo nua ba no ti o mo anya de hwe tie nipa okoka se be ma no wo se dem ho no ma me ni busuefo pa no nya sa de ananka nipa de nyina asa ya chi se oni ho na ye be so so mil ho nti bia nke so mel ho no be kwa kopere ne bia opɛ ba bia ha no kra no wose wose akɔ ne nchi wa free fa ho de hokɔ ayomso sa ho no ofiri ɛna ɔyɛ so ayomso ho no ɔyɛ so me ne bi na kɔ fam yɛ se tɔbre bi ɛkɔ fam ɛna so me ne bi nso so wɔ fa ho de ɛna ne yiri nso so wɔ fa ho de ɛna ne yiri ne yɛ fam na ɔsɔ nkɔ boa ne yiri ne kakra na ɔkɔ ɛ no hu sɛ so me ne bi nso wɔ fa ho de ho na ɔsɛ ne ɔntena fi ɔbɛkɔ na ɔnso akɔhwɛ so obenya adwuma ne bia enti ho na ɔkɔ yɛ adwuma na ɔkɔ yɛ na we say kunu dada no ne ma ne bia oba befa ne de na kɔsɛ ne ba panyi na ɔsoma ne sɛ ombra mefa ketoa ne mre no sɛ bɛ ya ma me nkola no miensa wɔ ne nkyɛn no ne ho nkyere ne saa obefa ne kɔ ye gota ne we ba panyi no ebefa akwada ketoa ne nua ketoa no ɔmmɔ ntla na ɔma ɔmobɔ tla no so ye ekwan a obi afa so bi gota obi abɔtla na ne nua ne nkoa ne ba ne kɔbɔ atɔ so mo ɔmɔ ntla ntia no ho asɛm ano no adenti na okofa okobɔ gota ne traye ɛna okofie okotoa no ho no
na just maame koko no kura wo kan say mo de pan obedie no be ma wanya ne di anwie ba jo ba ho kra nkan na nu o de kom na koye o so de no wani ba jo Ntinana ye sie nyina na nya si tie de ne ba besrem se e ka ya bopo smutem e koye ho kanema bebre nti abusua no omo meboaye ne ka ya boni nyina no intimi nyimfi na asundue mra ai productivity no then na moye afa ho because nipa no wanya wewu bibia ni hwa ya ba mai obesan banko mu biwu bibia ni wiase a ya obanko mu biwu that your way bra no mo ye no postmortem answer ja ye nim de ekun kola na abamre mo no ye se a wo se ye hwehwem na ye hu ade kola ekun wo e na ye bie bema ebosa ni ntino okay omonyi friso Abranti. Wadi emia. Had I known. Sompa FM. Omunya ikura nkope bebi nse ka omumfroka. Ho. Nakada choni nso mo sa pa no kronfo ensa ba na asem na foforo ne nti. Omo ye no fa ho ede nye kura ye kuro ketwa. Na oba na me bisa se adenti na ekuro kese etisa na bia ye bu obi na obi anso be betu abu ni bi because omo nim abrante no ye so pass apento mo friend azonto na obi antimi ama ma ye so mo koro obi fie kura ma na ka chense on fa ne homo gya ne mpie wa bro mo di nka atwa ne sekan no so mo dru abonte ho na wo dwane no omo dru gidim ho ne ben gidim ho sa gidifo no na asebisi ye afa ho da asam ne ye kan baba we ho na ofri ni nua mema mo na edi sa nyambransem no na gidifo no wonso satam no mo wo asole dem no mo pai no kronfo nti no obi obete se kronfo bia na ne o twam kura kwa ne ba bia obaba bebo bo ne mai etu so no ase wo ni nua mema no oba ni nua mema no ya wo mo de se kan ya twa no no o dwane no odi dade hye udwa no okope ne tiri edidi mu wa ya sabia na yire ne mpa insurance card ne mra no mane nko na yire ni pie ba ese omoda so edi na chi a kronfo ne obi a gidifo na anti ya se wo mo ya asole o mo mpie e na o sa pai no kronfo no so gidifo kra do mo sa echi krono nti na ne obi a kra so gidifo no ampie nti obi a mpie na nko de dade hye moja ko rua obi fie nipa ne se fa ho moja free ha se no ana we de na ya koye se be yanka manfo ya ai soja ni mama we nya jefo be me we nya jefo wo krumo na wo che kronfo kra bamle mu no e wasa wo de mla hya wo nsem na utimi ku nipa na instant justice say sample na emran na wo Ghana ase o ma passing season Ghana fo mpanifo sa mran nya ha na se ba wo be ma paso den mo ya fa ho ele chomeda se efiada no yeko fa ho ye den ne ayomso nyina da ko ye hwehwemu na mami na kosemi awra hu yie papa yeko ye nipa no mu di ahia di nkomo nyina kyerɛ sɛ abrante kwaku Daniel dodo no afa na zonto ni hu ni asem kuro no so ni hu ni asem sɛ omu bitumi aka sɛ be me waye sei anase waye sɛ enti wona ebusa wo mu adansi di a wo di ye kyerɛ sɛ omakun kuhunu enti yeto aso ekɔ ayomso police station ene police ni atia wono ne chief a wo hwɛ hɔ so ekodi nkomo na me die ma adwe nyina ne sɛ yegya wo mu amo mu nyina fo mu ho adi na police ni na asɛm ɔkan ne sɛ sɛ Ghana mran sɛ de yesi atintim no am say me tese no wo no kan sa asem no every offense is bailable o se obafie na ye to ahwehwemu so na Ghana fo no bi so nte ase se ye bewu sa dia na am say asem no ewu a no it's not like that ne mum no omo ye chi wo mo no dodo no an ye gya wo mo ne mum akanipa ba ko a bebu sumi nsia ni woda so da kukum aye de ne ye nhwehwemu nti ye ho na asem no ye hwehwemu no ekuduru ye
The sabri ye say attentrene ankasa be day. Ebe ye adwuma wo mam. Said ye hwehwe mu no ekowie ye no. Sisi no attentrene ankasa anya be. Ena ye sisi atobrana anya be. Ono nko atobrana so ya ka wono nko a. Sa ono na em se wo wi ne nyina okofa ba. Ka wono nko a. Ono nko ana. Am se be ma no ne hu ni asem se de mo ka. Azonto. Efisa o se atobrana ne de be mu a wo hwe ho no. Ya ni tiri ko bo so no se atobra on se we pira. On se me kra men to men sada. Men pese me ku wa ha me sa. Oh, we ye nipa on pese obekun na asem no no. Afa na medical kan na me kan no de se duru ba bi a se be predua se sukure ja hem. Abrante ne hu ni asem o. Ye fa no kwaku Daniel. Na dodo no afa no azonto. Ono so firi hene. So mo so firi be poso. Ayom so na no so ye odo na bi ko duru ho. Odo. Secheni baba ni alize secheni ba. Azonto hu ni asem kro ni so. Ye na nso ni azonto. Abra ho. Kata cha asem we say very much. Ese sechefo nyina yeso ekọ. Na kwa me de. Na kwa me de asa se hunu na wo ye no obo. Na kwa me de akọ wie nyina ne se ye bompa ye se attentrene ni ankasa. Ebe ye adwuma. Eho na yakọ akọ wie. Ese ekọ very much. Okay. They are kind of abansem. Nti ho de yintime nko. Na mpacho be ma ese nanka opese obe abusu no mwa wo. Nanka ayie ne ho ka ne ade no because the okoso blanda ewo obe abusu ni nua be ma. Pacho o ma me ba no. Ono ye panyina na. When you bushani nya kwa kasa. Omasie. Omawie. Oh, sir. Okay. Na kwa ni na unim de ni wumba akokra ne se omukosie maami no ni kunu no azonto kura wanko bio. Em se enkra bi ba se maami no azonto na fofo no ebo po bi se ko mbedi ni bone. Ahwana anko bi. Maami wanko ni kunu wanko se bio. Na odane no. Eto mo bo ne ho bai. Azonto anko bi. Azonto nsu na. O kan sa azonto anko. Azonto nyame fa ne krensi yi ma no fom ya no fro bredro. Eye maami wantumi ankosi ni kunu azonto. Waku Daniel. Wantumi ankosi no. Ko amanfo bi bo po se ye se unua mema timi akunu pa de o so ye manfa ho ni. Enti abusuafo no ya ade kakra se maami wadawro ma gina nchen kakra ne nkosie ura mbra na wanhwe yi a se wo ba ho a de besie enye. Enti maami na kosem ba ko so no wantumi kura mfafala wa bi kura nto ni kunu na so man baba kura. Yes, okay. Okay. Musie no ho go so ayum so ha. Say abusuan de almost say yes. Say ho no e popular me bo a. Eze fu nka mo de kom kru. Ade say ayi Abrante no kura sister. We baby o e popular ni. Yes, ni sister ba ko bi kura de 100 million ba say. Omukoye postmortem ni ade ye ne ho ntoto ye nyina na ka bent no kama ne maame ne nje na ne ma na akọfa aba na onfa moa be ma ye busuen so maame ne ji sika na oso onfa efunu no sika ne nkoye funu ho adwuma ne wode be kwa ko beeli ne ma no ene wode ko beeli wo mu maami we ne maame we maame enti wo mo ka de wo ma boke hu no ma sei abusuan na de ena wo ma sa de ka sa asue wo mu so almost 300 million no omu hia moa ofa si de bibi toa so ansa na masori a maami yanhwe yi a ne nkwa so hia na make sen life risk unini din komoko akira na oyi bitom oso okọ afuom kura no a du ba bi a so odokra no bi atobo nti yanhwe na se kurumo ohene no enia police fo no anhwe yi a omo dwane ye no me so se bi ombeda so wo pomu a yahwe adakuma ba ko ma I mean life they risky cry na so on omo na sa table no ba ko ese maami hu se wabedi nipa bi adwuma sa bedi we mochi Daniels no
also ne cruise and they be a more bit me attracting mammy. Aye atobra ne nuanoma de na wo mami be me eseneti but omo twende firi ho ekum be ma no ana kata na we no enwie yo na se ni nyina kata we ababusu ni papa ni yenti no on ta wo machi se won ta wo machi enti wo be ka we some dey her life is at risk ne ho ye ma na obedesia be wunti on ta mo machi eh kata cho mami then life your risk ehu na on se na ko wie se ye ni asante Ghana asem na ye ka no se we no Ghana wo bi disabensamfo a ya na wa wudi nsamfo no o pese unsu beta na chi mami wa ya sa chi mami ni wa ya hi o na busuam beba se wa anta ni nuan machi a is in the right direction if say obi desie wu wunti ene wasia nkwansie wu na wo soso wasa akota wu nuan machi ene nke be ma soso kan nkrofo soso bebo mami botrofe na kakata chade wo kan right unse mami ai abrantie ka se minwan ka se omu ko se funu no o mama mami yanko because no mo say one na kwan bi so no nka obi betan obi anka papa o to na eza nkotan but ohun se wei mami abedi o machi eti no o save ne life say on twa mi enko se ni kun ne mra eti se wei no Ghana sam na me just so minimum mahu bi pen mami to eni ho akwan na busuafo ahi okay pacho ajatonde na ba ko aka manfa ntu dwa na fe yeah so vi adult education center me anka sa ma emre just the ato be me betimi ato obia na had I known hey ebribia me ka se ensa ko nipam no so be ebribia run away o dwane se wo gwa do dwane yo o mu ko she dem aja o ma ko mu pampa so hu o enti unti ade o kofro ka edum bebi na kofro ka na ka benya center o be no ade a mu ye o mu prevent o mu ka say had I known aha o mu prevent o mu because koko no mu kan no mu so mu ani no o mu dia kwai dem to beto so o dwane no unti mami ko bae no na tobra na ye ka wo fie ho wo kura pra ento be ka kokwa ye tata so de bia wo kan se bi se ho na ekodua so onim so obenya se mo no minim sawo na omo no nipa onom nsa no mu wi ya na du mebi asa nkrofo ye so mo so too much na wan so so wi ni ade kata jo say wo ye obepra asem na aba no sa na me ka say wo ne deal run for your life wo ye obepra de obeye no wo wani so da ho no wuntimi nye o on say be mo ne pre so okohwe ho an ti ko bo so no so on say atobra wa yesa pira me ni mensato mento mensada wo ye nyina mesi jaja enti katache nkwase ade na abranti wodi ni fi onya enti mo pa cha say mo busuafo no wo bi ehu de na wo ye menye so se be ye din sa atobra na ti tra omunim na ti tra no nanso e ba say moja nwunu ono atobra no ene ma na nkrofo ye aggressive no omo suspect say obey na afase ka bia manikunu mo de atwa no sa na obi suspect wo ho so obi so oban de sekan a hye ne nsem so oban ne fe no say nunua no de say nsem say na eba no so ene bra madwuma mu ha no so ne betena me nchen na menware nti okotena ne nchen odia wie no wode ne course mu se yenko na nwumre ye de eba no na de oyi bia no agyae nti nwumre no mo baa ya ise osi wade asanka kokko be mieni no ene wo san baa ye na nko mo nka ho kra nko mo ama wo bo no wadwa na wa mu kokro mu okwa na osi obi abeku no ba abeku no ye besi na besi ata jase mo de me nim de sa wo chance aka producers ba me ato aso bi adult education center adult education center ye da mase omo atempani fosuku a omo boa ma wona weni makenkai eni matwere no ombehu say ye brofo na ope ana atwi na opa obaboa ama wahunu akenkai ehunu atwere obeka atwi ehunu twere obeka brofo ehunu twere we enyan kwara suku se wadi 6 years na ye do kogina P1 da bi we ye Messi fita we ye seamstress opamade we ye soft we ye elder we ye trotro driver taxi driver kaya you ana ubiara vi adult education center obaje na wa chechew bebre na wana ye bebe obia wakode no ho akodon vi adult education center no wa huna kenkan huna twere se ye brofo bi o ha o school na che brofo no spellings no ne
wo grandma no ewu mesre bomodna na ko via adult education center obeye bibia ma kama we share binum ne di ho adanse ano wode venue no ana ba bia osua de ne yabre Methodist primary school wa na se fre CEO no na wonu woni nkomo so opese o mra wu fie ma kire wade a obombo na kire wodo eno nya den 0245 690834 0245 690834 and 0508 109 773 0508 109 773 I was for a brand national winner so me enko ahoma so ne fa frefo ba ko na mi no bi na fe say asem we no bi a wo chena no ye beto aso a diagnose asem no pa na mama ye nhwe hello good evening master Pacho Mmrantehene Pacho good evening master Pacho your family ya obi say me Pacho me kase free manson ekropon I mean me frame that na me take you program pa kama na wo take no yo asem we me dampa so kwa na in fact me hwe ayina me ne ra ho papa oh na de metima kan se ma me no a we hu ntaje che obi o che ma ayi ni kunu no akwan na o ma o mo twen ni ma me kunu no ta ma me no I was say a police for the car to my man first. Oh no, my man on fan would ka wa hide it. Our time so so I was say a police for the car to my what hide it. No can think that's hello. Hello, good evening. Good evening, master. That is saying Boko master. Odaroma and some me bonitia. Or Barney Dicano. So any see if you knew we near do love would be. Our real national to us we into a remuno, so we see do lentimpo, near the boss one. So if you are the joint property, and now what for no. And you quite see my crime at Beman system, and I'm running per constitutional. I will say joint property yet check equitably 50-50. And then change your ban what you found say feeling. May I assume say or by them and see finance as so far so much our yasia or more complete or media. And now Shabranti wins well. It is so produce an case no. There's some time but punishing and Batman this issue in a due court. Because per criminal law no police for a would to me up to 48 hours. So we need to know the next step we say I was for corner court and casa every man in the panel court and I granting a bill. Until for time I granting a woman be a seeing na case need to move we are the only advice necessary. You be a petition from South Police Station to the next command. The district or CAECO. If possible, Grana, yet media regional crime officer straight away. Na tumiabem na busieni oto se yenhwe no emoka nyentwenti kamano that means say woman ka so ma consider defeat a wo mu jasem na manaka e wo se emra ne twi wo so enti yem pushi so du ba bi na wa ye mra ompemwa because petition dey e just elected what they call the sumudi ekira they will pursue the case enti ma it na oh medase ewra me gidi say wini mra ne mu pa senka yenyawo life e wa ha nka epe actually a befro because we need power winning the power embrano yanko we say so hello akatoje majo ya jabema ndachona moho ya bie na minti boko yo ni bie sadia na mimi anumukano le super papa ayo me sa sem ke si bi tome minna le dina chipa wonu su fi man pompe poso wono ma ekoye aduma puano the same way be eno mukunu a police
for chino, nipa wo bi tie. Asem a yekoka kire the whether mu suma yeja wo mo baso. Sa mo baso no kire se nipa no hu di okun no ama kesi aye basa na yede yasem nyina ma nyame yedi akye no ihu ya ne se enkosi ba bia na yede yasem ma nyame eti mesrem se binya ba ni ablanti di o masema ba be damwa mo tuna na mu ni akire mu wo mu na bi le ru aho papa mi ya ni efe no kwa mi edu mo wi ya ewo people so mesrem modawruma enunti na ruade na mo so aba mu di nkrofo asem so media I na ba ye dia hwese dia branche fita ho na ye twana nisremu se mu fulu na mu awo mo maye na enokure enedi na nisremu adwuma pa amoye na urade mama wodi amu betumi dia traffic na mo dia ma abo ya da wase hello yeah begin the love man because free chief service school because free Pastor also within the say. Obi men, not a lawyer. Yo. Lawyer na Mmrantehene na say lawyer pa. I'm the middle could you want my bagana. Yo. Yo, because I see two guys school one what was. Yo. Asem Mpe Nipa test no be send no. Nti ebusafo no enko makoma ntum omoyem. Dem asem moy enso sa awimu shi hoda. Da bi e be fa nkofunu benya de na opanyi ba ko meka no. Odi ka kasa obi ba tin so omla no wenim la no. Sa pepe na pese nko moyem. Yeso be di akiri. Nti ye ma me na niko won kana kuma ntum ne busafo ma omundi na disika bi amfire busafo bi anchen. Yo. Ya wo mo so wo ji fane ke kiti ni jama na kawo. Yo. Kese nye kese se opanyi e trasa nti etina no. Ebi pese nda ba ko ba magana fo nyina hu. Ye ko so ayum shibo. Na sa san kwale eni abum kuku ho ni opanyi ni. Ahona se fancy chicken foforo. Ya ho nye ka se kan wa so much go wa. Kan ka ene kwa ka mompon. Yo boko. Yo de ba mu nya botre na o wa sem no. Na me pam no. Ebe mu de be ya fa ho. Yo, me da se pa. Hello. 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 Sompa 93.1. I was here for moment anima abrowetia na yeah birthday and cry wo hono family birthday wo na ketachwansa na no obi wa asem bi opese ye boa no akwanua senyina mu a ofamra Sompa 3.1 F and asa Sompa TV ye wo kumase soame nom hotel ho na Sheffield station no ye ne no ne di na say ye ne no ene share friends wonte no ablosan kama to aso bi ensa ya to ho ties in red and white nti no ye kira kwan na nya yiraba na say Asem Mpe Nipa producers the bomu numbers nim na yenje wo so na yenhwe emu akwanua senyina so 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and also 0243 58 58 78 0243 58 another 58 78 na yes sorry and mame efia boahima afresika aboaje obetimi di oforiso aso ni din so mame efia boahima afresika aboaje oforiso ya kase enua bema ose ya aboaje oforiso deputy executive producer de ma Asem Mpe Nipa dwumadie e wo Sompa FM ase no no ne ba ankasa eno no okọ school was Sterling Heights Academy wojina KG1 nyame ya adoma wo chinada odonfo no de afe aka ne mfie ho anya mfinhia no enum nte no yesre nyankopon hira na adom ene ne nim de nyansa esi ase de mama me afia afresika aboaje oforiso nyankopon kosoa enhira nyame ya adoma o china we will celebrate you na enu echi no so no kele chomia nkasa menua baako
ono so ye friend maame ama Frimpoma Kranche we newscaster ewo Oyerepa FM ene Oyerepa TV no wo Techiman Agenkwa FM now Kumase Oyerepa FM enti no onso ye ma happy birthday ama Nyankopon kwaso enhiraw na wontre wa ahoma one panyina eno eho apono emiebie ye no embiebie enfam kada cha be ma ye chia atiefo nsusu nyina ye da wo mase YouTube no monkwaso anhwe ne wanya bi antie akọ Sompa TV ewo YouTube Sompa TV anase Facebook Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 na se Sompa TV Ghana ni nyina ye Facebook ne asem eto dwa no na reho wan kasa kwhwe ani so ade ketacho me da wase moma menchia ohene ba adu say Asem Mpe Nipa metia no pa afi metia na asko 1 point so na sese kunayim na mesi nyame say woncheche na wire pa na ontoa nyuma pa oye eboa amansa so da me ko hu ne hospital na wo ye no di good me am hwe no design the hospital en chekola no be wia ya na wan kasa timu se papa me nim Nyankopon adwuna poti awo wo sha da de to emu odudodo emu hospital bia billions and billions of cities nyagoro yedanase ti na kutekute sa skoman pon man nyina da wase obia skoman pon man no nipa wadaroma Nyankopon hiraw metia nkonwa sofo nyina atiame hene nana mafo ane nana brupete asare nkonwa so hene nana gundi sana meka manfo bi hu yie pa benkum hene ane nifa obia yada mo ase meda aboafo ase ene mede awreho na esore mede awreho pa na esore na aja ya wodo asem be man wakuhia na nkwanhia wuo nanso bibia nyame ase meda mo ase me mambo heritie Nyankopon pa wo tena ye be san de Asem Mpe Nipa dwumadi abremom be ko long